oh hunu kuno oh pankro no so ati ase eno no we sofu bi kwasa ho nkom se ma aya di da ho nipa na amana ni ana ho okay kwasi yada mo ase yesi afifofrom ene de ededin adehye ahaye 102.9 FM kai hane nso se dwumadie da biara da yeka na ye de kire ye ho se eya adesua sa abre kroda mu no san so ya adekire afi adesua ne ye mo adekire no eye mo enioma amuhwe animu amonsa nka last year no this year ye hyemobo se ni nyina amonsa beka amempo abroso medi de Krobea nana Yaw Asante ofre me oji amane ameje so ofre me apesemakana na ameje so dwumadi ayedie oye live ewo YouTube ne so sa woko YouTube ne so na wo hwehwe OTEC 102.9 FM oko YouTube na wo search for OTEC 102.9 FM dwumadi ni streaming live ewo ho adwenkyire bia da wo no sa wo de mayendo a yensa beka yebeje yebekenkan ne kama wo afidie so de amawo Asem Beba Dabi before number ne so eye 0244 211 772 na fi yesi mu no ye wadofo ne aboafo adehye bia wono mo kire sa Asem Beba Dabi dwumadie setede wonyaye mu woni a etaye chipoti ya ofo kutaye afi ya hyase eye Dawood 360 capsules eye duro eye topaye bronyai enu an ye didiye ne ka amanfo nsem ede ma won papa sa wunso nya bia eye abo ne beboa wo afei Dr. Agbeve Herbal Hospital won mo de wa anyi wa humio setede woda so gina won na so de wo kan se wo yade ne yade bai se wututu anamo na se wo ba bepie mu ewo ye ne yakache a ye behwew ye beboa wo amene pa akoso de amawo posi ni na duro no Imboost Herbal Mixture ono mo ne me prime sponsors ya awiabre mu ono mo boa yen supporting sponsors ka ho ni nyina won honsam mo bete ewa afidie so ma afidie ni na hayi me dofo me de hye na wo de atwa me enche me basisia Donima Steel Complex the who quality roofing sheet type of na open long span strip roofing Abia tile roofing standard alusin and a galvanized packet roofing sheet plain and a carrot roofing sheet accessories nyina wooden roofing sheets ebo danso a afebo emunyunu wo moduma e front so ebe installation perfect for people wo danso no man phone tinyina enka se edan ye fe afi roller and a shutter gate system manual and automatic for garages warehouses and stores emawufie yi no ho edamufua na Donima tropical nails nso eno ne ye frɛ the carpenter's choice enko na abu enado asam simpontimi mumu from 1 to 6 inches Donima high tensile iron rods eye solid papa Kumasi ahenia wo asafo YF junction Tamalenso Kanvili and Accra Kantamantu free 0540 101 555 and 0244 461 539 Donima Steel Complex Chima Beba Beto na kwasi we na magina ha chebe yesima aduasa ne a wompie dey o sei sa do no so adwoso ena sima aduasa mu ani ominia gonorrhea ena didi ni mu ama fedie jonso kwa ho aye den na nemre so obi tena ho ema gonorrhea etete no ebra titi obi ka B2 mixture capsules ewo dwaso obi a wo candidiasis odepu a obi ansansan gugu ne bema ana yade mu nyarewa bia no eye titi obi ka B2 mixture ene capsules ena ese obi e no ede ahoto bebre no enu achi no titi obi ka herbal center ede titi obi ka garlic bitters and capsules ede abadwaso ne to diabetes ase high blood pressure asthma obi asabi na num ewon kakakra menstrual pains ene honam yaw titi obi ka garlic bitters and capsules ene adu american for dia maw o petiti obi ka B2 mixture ene titi obi ka garlic bitters and capsules edodo atwa to ani kire KNG herba ewo mrum Fedimens herba Danny herba Colinac herba ana healing herba ewa Chemfo new market smart herba wo boase ena Jodas mas ewa konongo owuskobi enso won kokko ana fred 0243 975 628 0243 975 628 titi obi ka herba center enu papa fienu
Obiara Dani akwenya ewo homa ye de boabo se obema wabofra hye kindergarten ase ne bra no pepepe ama wanya dachepa we die entwentwe hu na ase ehu nim na ye ntwa akwada bia nso nja ma wabofra no hye kindergarten ase ebra wanya mfie nan ama wanya dachepa eho na omudaye so ehye ase ma ye ntwa akwada bia nya fa wo ba wanya mfie nan ana mofro wo nipadua mu sintobi eko kindergarten zisia no munya wo dachepa enkai boy wo de bra ye Ministry of Education Ghana Education Service no ma boafo UNICEF ni USAID ka ho. My dear, yes, sweetie. And then mammy miss out. Oh, Bissam baby. Meaning so dumb a pan. Me do papa me nada. Now here, me soup and pan, I'm in one day, I'm in common day. Oh, ni nyawum. Leso we di ka pa over there. There wo di mona soap and mona cream. Esiesia maya fefe na hana. Ah, me da say. Na me be di omo hwe suban ansa o. Eh Dabi, me dia be hwe skin ya fa ansa. Ansa kwa ba be hwe suban. And what can you say there? Many mona soap, any mona cream and ebe wo. Said the mona soap timi skin rashes in your crop na eyi pampan fi nipa ho na mono cream timi sa propro ne ho a e ma chimi fu brom e ma skin aya nwensen esa ye bokọ sa bofra de no oh do se de mi nye ja ba bi e wo se me di mono cream siesie no me di be siesie hey mono soap and mono cream na ne bon so nya de na abuso yi de ene ahofe no mema na abuso ama wo ala me so ma don sa o ma fo here mono soap and mono cream enfre agbebe herbal center 020-813-0790 and 024-6595-256. FD Ashesha Sa Ejedi Nkrato Imu Aji Atumu se eye. OTEC 102.9 FM. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi o. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi o. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Akenka che babu smiasie. Wonya misunsumo yebe kan ye ho. Eno na sawa ma. Sawa ma. Asem Beba Dabi o. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi o. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Wonyame mu nyankopon to so Asem Beba Dabi o. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi o. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Wonyame nyame nya wane amen. Amonso mo we nyame. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Ye ja do no FM. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Ane nyankopon ye we no FM. Asem Beba Dabi o. Asem Beba Dabi. Ye ja do no FM. Asem Beba Dabi o. Asem Beba Dabi. Ane nyame o ya Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi o. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi o. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. OTEC 102.9 FM. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi o. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi o. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi o. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi o. Asem Beba Dabi. Wamira bomo dada. Yawo. Misia mitimu. Yawo. Meduma miamo. Yawo. Miyawo. Miyawo. Medidiamo. Ejo Nyankopon ye hia o. 2020 sa won kan yen ho a enkoyie. Why kokrobotia ye sawo ho bopo enye yie. Enti enedumadi a ye hyase ye yesi ye hia o.
Frisa ya kwati wo ye bibie nye yeda. Ewi abre mu matiefo amutie memema ye nyina ya ho afrinhia pa. Yansama ye nyina ya ho nso ha. Na ye nam ase. Ewi abre mu yeda mu ase. Yeda Nyankopon ase. Wa hwe nso de yakọ esan de ya babio. Enti de yen kan fan kire ne se eye nanim na yaba. Ena Awurade Nyankopon ye wo wanim. 2020 ena ye wo wanim. Na boa yen na soe yen ohaw biara mu. Ye wogidie sa wagye yen dadampo. Enti wo bekoto akoso akurakura yen ya. Awi abre mu yese yaba nanim. Sensabiri amen. Sania Yaribi amen susumo. Yanita Jimmy Nami 102.9 FM sunie. Ahaye OTEC FM so. Na awi abre mu yasende ahia bio. Yahia se ye ba besom. Ena ye bosom ye dikan wa afi mu. Ni de tosunsia. Emfimpinu eni aduonumu ne wei. Edin de Krobea nana Yaw Asante. Oji amanie. Apese makana na nsunie. Ewi abre mu ma ye na Awurade Nyankopon na se. Frisa oye na nadoye ne nso wo hoda. Grandpa for Akwaba. Major Krobea. To say. Radeni adiniye. 2020. Oh. 2020. Well, well, in fact, Yankopon Yayebi. Wayebi. Fi shasie kwanya nyame de nam kukuhwiasie na ye koye ba akwa se du babia na wo ye adwuma no na hode ne ikosoro by the moment I ka se kojo ham kakra bi na fe na wo san e ba fom se nioma e pressure wo fa bu ni nyina no e release e ko bubu bi to horo ti bonya ndi to frank eye se bi nyame de aba na afede koi yeah e koi kama sambai na de na ye me ya ene se aduane si ho ne bia untimi ni bie so ada se na sister ba ko pe na ya de a ma me rehu obro nya bre mu wow se akra me ya da fie na so na o me ye nkwa abre o so akokon kwa me so mate be 15 ba no 15 de ya umtie ye no o bu ko se tuo no 4 o'clock akra me ya akra se o woni me moto so me ko fefuo di me ko ya fi na ko cha kokoro kwa na fufuo no we na fi na cha kokoro no akachi 4 o'clock wonya bre 4 o'clock wonya akokon kwan ha jakra ba ni nyina chi nyina no eye na metia na na bokom hene omo ya de ya duma etina se hwe a wo mo be lanchi ne ma bi e wo krom hono mo a e fa se eye homecoming no e bokom city ndi Krobea ni nyina no yakoma Ebenezer yaba no pabin so no pabin yaba no pabin so pa sa fiwe de eye 2020 okay 2020 emu odu 2020 emu odu eye 2020 emu odu very good etiefo yahia obade ya chia bia kwa abanso ya eja akra bibia yeboko de o Nyankopon adom ne bia so me so enioma mu ko sei ekoye okay niama tutoye okay anoma koye pa bronya ni die mu no bibia koye kama pa very good I say this ni na say anso me papa Krache, me kura me de aboro so ama me. Nga me tie wo de ne so. Me di anya runs ni nyina. Agam de bema wo. Na mama ni kura. Anya mo de na anso mo. Ba bia na wo say me kokọ kura me ntumi anko ni nyina. Jacob do tom say me ntumi anko. Okay, bi so funfuru me ntumi anko. Eno ne ha me no. Ba ya kwa ba. Yaba. Enne etiefo me di kan kasai na safata sabote etiefo mo abedwafo nso nka. Sabrei obade achiame moate denka moate akrampofo berma the Greek man ono nso moate denka na yewo 2020 mu ena sabrei ya ye kasei ya wono na 2020 edinsem bebre na nam
2020 yi ɛde nsɛm ahodoɔ na ɛba 2020 yi ɛyɛ asedafe yɛmfa aseda matwedi ampɔn no enti dwumadie no ɛnɛ yɛbɛma Jataba the chief executive producer ahyɛn yɛn ɛwɔ afei mu sɛnea yɛwie dwumadie no yɛbɔ mpa yɛde yɛtiefoɔ yɛ sponsors adwuma mu hafoɔ abedwafoɔ nyinaa hyɛ Nyankopɔn nsa no watie yɛn de yakɔsa de yaba no ɛnɛ ɔno nso nsan mɔ mpa yɛ na ɔmfa yɛn hyɛn mu na deɛ sɛ fata sɛ yɛde som no awiabere mu yɛmfa ɛnsom Jataba akra ɛnɛ wobɛbɔ mpa yɛ na ode dwumadie no nyinaa hyɛ Nyankopɔn nsa yo yɛbɛda Awurade Nyankopɔn ase sɛ wɔde yɛ kɔɔyɛ na wɔde yɛ aba asomdwie mu wama obi biara ho anka yɛbɛkata yɛ ni na yɛabɔ mpa yɛ tiefo Awurade Nyankopɔn wo a ɔsoro ne asase ɛyɛ wo dea wo na wobɔ wo ho na wobɔ adeɛ na wobɔ nipa ana wode yɛbɛhyɛ asase wei so afi 2019 wode yɛtwa yɛ ɛde abɛwura mfi 2020 mu ɛda se tenkwam ahoɔden ɛwɔ yɛ mu saa bere yɛni biribi a yɛbɛtumi ayɛ ɛda nwo asafo Awurade sɛ deɛ ɛwɔ mu biara ɛsɛ fata ɔma boa yɛn na fa dom yɛn na fa yɛtwa afi 2020 na sɛ biribiara wie mu deɛ ne yɛtiefoɔ ɛne yɛn mpanimfoɔ a adwumadie yi hyɛ wɔn nsa ɛne yɛn mpanka yɛ director ne wɔn a ɛka ho management station yi emu workers nyinaa tumi twa 2020 na bɔne bia nto ya yɛka sɛ wasafo Awurade no ayɛ yɛda wase wɔ nneɛma pa a wahyehyɛ no wɔ afi mu a wɔde bɛdom mma adom ɛne yɛn mmɔborɔ nti amen yɛda ase Jataba ɛna yɛate ne nka no ɔde yɛn ahyɛ ne mu enti Awurade Nyankopɔn na dom no ɛntena mene mmienu so ɛnkɔ so a ɛnka yɛn ho na ɛnkɔ so ɛnkurakura yɛn mmɔ yɛn ho ban ɛnso ɛwɔ afei mu mede de Krobea nana Yaw Asante ɔbaa deɛ kyea me wɔ ha akorampɔfo barima nso wɔ ha afei apɔsɔ nso wɔ ha ɛna afei Grace Boaten ɛnso wɔ ha moate Jataba nka yɛn adi ahyia ɛwɔ afei mu yɛbɛda aboagye wɔ ahɛba clinic foɔ nso ase na yɛda Caristic Ventures foɔ nso ase sɛ wɔnom Zahara Mr. ne Zahara G capsules no wasan de aba bɛsɔ yasne 2020 bio afei titi obi ka Herbal Center foɔ nso Nyankopɔn nko so anhyirahyira mo ɛne mo nso mommoa yɛ ada ne da mo nso mo de taa yɛn nso yɛkyi Donima Steel Complex foɔ yɛda mo ase 2020 ɛyɛ mo ɛna mo san ɛde awuram na mukuta yɛn sɛ mo bɛboa yɛn ama Asem Beba Dabi dwumadie no atɔ akɔ so atena se ɛna Future Life Smart Food nso ɛno nso yɛ aduane enti wei ne supporting sponsors a ɛka Prime foɔ ne ho Potiya foɔ ne ho sɛ 2020 yi nso yɛmfa Asem Beba Dabi dwumadie no yɛmfa nsom akora yɛwura 2020 mu yɛdi kan ka biribi fa kyerɛ atiefoɔ a ɛtie yɛn na awie Krobea ma edi kan ma yɛn nyame ase na yɛn na wɔn ase ɛbra yɛbɛso yɛ fidua mu ha hwɛ nkutahudie ɛne ɔdɔ a wɔn yi ɛde akyerɛ yɛn ɛno na nam so ɛma Asem Beba Dabi ɛtimi ɛgyina ne nan so efiri saa ɛbra yɛba OTEC FM ha saa break ko nyinaa na megye die sɛ hawa yɛsi ne wɔn tie ne wɔn so ne yɛtie nkutaho a yɛdie ɔdɔ a ɛda yɛn ntam no Nyankopɔn bɛkɔ so ɛma 2019 die no I said na ɛdɔ no ɛwɔ bi a 85 a saa 2020 die menim sɛ Nyankopɔn ɛbɛma yɛ ne yɛtiefoɔ ɛdɔ ɛne nkutaho a ɛwɔ yɛn ntam no ɛbɛkɔ so ayɛ kɛseɛ na akyɛn 20 Asem Beba Dabi na yɛwɔ nepa a yɛahyehyɛ efiri saa break kɔpem sɛ Nyankopɔn de ma ɔde 2020 no ɛbɛkɔ awie no yɛwɔ nepa ɛde ma wɔn yɛwɔ futuo yɛwɔ nsɛmdɛ yɛwɔ nsɛmpa yɛwɔ nsɛm a ɛkyekyere werɛ deɛ mpo no ofi sɛ n'ani da so asa no so tie Asem Beba Dabi a aha ɛna obenya saa awerɛgye no ɔmo nkɔ so a na ɔmo ne yɛn nante bi kyerɛ tiefo yo akora me da ase yɛbɛkyerɛ tiefo nyinaa na yɛmo no mo ne tie yɛda ɔno mo ase sɛ ɔmo tie da bia mɛka sɛ akokɔ bɛyɛ kɛse a ne firi ne takra
anoma bia so ho be fa ne firi ne takrapa wanya se ye betena ha na se nya ahoden ne ani gie ne ye de ya nyankopon adom ne de ode adom ye de nanso wonom na etaye chiri amadwumadie no ekọ wano ye da wo mase senia afrasa ye wo mutie yen ya bepem sabire no ye sere wo se wo montonko so na wo muntie na akra wo mo amepese me da wo mo ase pa ye wo mo a wo introduce program e de kira amanfo unso bi baba wo say me kra de na me ntie yo enso so nipa so masi e na ka kire me se me kọ wa e ho no mo de ebe yeye vize nyankopon kra wo se me ye da wo mo a ma menka bibi mfa nhye wi mu ansa na ye bewie 2019 no ye de awuraba bi a ni kunu enkokọ Messi ni contract ya Pechi number 1 em say oma frena but oma anya no enka ye de wono ebetia no afi de etie ne se nasam no eka yetiefu binom akoma ya awura no sabre ya ye kase ti abiba wo Pechi number 2 sa wote menka nyame ya adomo a okina no patututu bra uteke femfia ha na de ni na mehu no na eye me de ye ma hohoahoa ewo ho ne se be ma no awura no onware no 1 2 eya wo no ne na wo 3 onfa awura ne nkosiaga firi se be ma ope wo onsa wo honkonko ware ba foforo ohunu wo se bi emfaso ni so nanso oba wo se mitumi de 1 million po etumi di dwa emeso ba mfaso no sa ba no sa wo ma no ebia 1.5 wa ubenya mfaso mroso de ahwe ne ma no enti awura no ye forget ni kuru no na ni kuru no emra ni bedi na afei ya hye awura na ni munyam enti obo me de ba be share wudie ni mu na to aso kese me da se ono ozo obi na eka kire ne se fakọ OTEC na ho de wo kwa a wo mu betumi aboa wo enti wo mo saafo no pa na afei me bo wo mabaso na mada wo mase se o mo nyire wo mo ho enti wo ye otie ni na se wo tie yen na se won so wonye sa bie wa se ya na naka se like ne share ne hwan no edu ba bi so a wo se won so de wano ene won sa nyina share na wo de wano keka obi susu na asem ho kire wo na wo hwe ne de asem ne tie no fia ya ba ne abie ye pona to ho am obi a na yenyi sika asem bia wo de beba bie ni ho a yen yeji sika wa ha ebre yi wo mo de amaye mpanifo de amaye kwase yemfa mo wo na woni bie obi wo ha wose he FM na ade wasem wo kọ no ye be ji obe se hwan ka ade kokọ to kra nkeye ente saa ahanom atiefo afi ye bie kwan na to wo bibi hye wo so wo asem hawo wo obi bu kwase a adwuma no nyankopon de adom OTEC dada ene OTEC nso so amaye saa bre ne se momfa ni saa adwuma no enti ye wo hanom efura no pa ekopem se ye ba betena emframbam ifra no pa kopim dumienu a emframam enti asem bi hye wo so na asem bi ha wo entena fie na emfa nkɔhye wo ho akonfo emfa nkoku ho yesre o men koye nwie ema ne nsei nwie ansa na waba obi ho na asem na ode beba na ye ho hwe a enye yie wabra nkentempa no na esisi ne so na opese okoto ka na opese okoto asase na opese obi adwuma na opese oyesei ena otu mirika na nka oba ya enti asem nya de betena fidie nso nko a ye wo hanom se ye ma akwankyere eburu ye sokra no a ye wo mpanimfo ne aloyafo a ye de ko manim enti se enkoto nwie ema asem ma ansa na wo de aba aba wie di abra ba se wo adwen se wo pese wo ye biribi a wo ba ye be ma wo sa adwen no eburu ye so a ye wo mo amuta ye chi nana me fansi ana me tie tiefo nyina mera se ana ensem a ye so mu free emfimpinu ene dunkunu ne mu ya enwie ka no efia hanyoy free se ensem a ekoda yachi twen yen no na nyansam ketwa ni nyina no eno ho enti ena yete ha eto de bia ye ne ankasa yen haw no yetotwene na ohwe 2019 ya ensem we ba fia ha no na nyansam a ani susa etiefo mo amutebi ivi ya wa homegie mu kura no setede ni eguso som oti wa fon kri obekasa odi nsusu ye beba obekira dwenom ne ade ye kwa ahomegiem de nanso ya ankohome sebe enframamu ne afiri ye tifie no ya nka ese bia yensu enya adaje na yadwene ye ho yadwene abusuasem ho nso kakra no setede ne eguso som efaba ye friend Kofi Asare akura ketwa o bese 30 years kura no won shada mo papa me wo fa nawu ne ba 30 years ya 31st December 2019 anajo
ɛna ɔno nso wuye enti wɔno 2020 no wanwura mu bi sɛ wɔ ho enti ɔhaw no sɛ be yɛne ankasa no yɛwɔ bi nanso ɛnam sɛ yɛtu yɛn ho asi wɔ sɛ yɛsom atiefoɔ nti no soma ɛne yɛbɛsom enti nyankopɔn nso ɛnkae yɛn na ɔma yɛn nso akokoduro no firi sɛ nsɛm no bi wɔ hɔ no mu a na ne ka adu nsɛm no bi wɔ hɔ no mu a na gyae bɛhwɛw nsɛm no bi wɔ hɔ a ɛho attack sɛ ɛbɛbaa so no ti sɛ mobɔ mpaeɛ a ɛyɛ a monkae yɛn nso yɛ bi na mommɔ mpaeɛ no bi ɛmfama yɛn sie a yɛsie yɛn attacks a mmeayɛ a yɛfrɛfrɛ yɛn na nso nyankopɔn twitwagye yɛn nyinaa no ne nyinaa wɔ hɔ ti nyankopɔn nso nhyira mo a mode mo nsɛm bɛda yɛn 2019 no yɛda mo ase ɛne yɛn mu gyidi a mu nyaayɛ 2020 yɛasan ba mentena hɔ mu obi nsisiw ɛno nti ɛna asɛm bɛba da bidwumadie no yɛwɔ hɔ ɛnɛ yɛn YouTube no ayɛ very slow enti sɛ wowɔ adwenkyerɛ bi na de bɛbrɛ yɛn a wode kɔ yɛ normal message hɔ asɛm bɛba da before number no sɛ yɛ normal message anaasɛ WhatsApp message WhatsApp number no any normal message number no ni nyinaa yɛ the same asɛm bɛba da before number koro na ɛyɛ 0244 211 772 0244 211 772 ohwɛ yɛ normal message hɔ no mu a Yusuf Islam ɛwɔ hɔ ɛna ɔkyerɛ sɛ akora yɛ Krobea Asante awiabrɛ mu ma yɛma wo ne wabadwafoɔ nyinaa kɔ aba ɛmfamra 2020 nso mu na yɛda Awurade Nyankopɔn ase sɛ wasan ɛde mo akyɛ yɛn na adesua ne adekyerɛ no yɛsan ɛtoa so ɛna Judis ɔsɛe sapɔn ɛnso kyerɛ sɛ akora yɛ Krobea Asante agric abura so ɛna yɛnso yɛwɔ antikente ɛnso na badwafoɔ abusuafoɔ yɛn nyinaa yɛnso atwa ho ahyia na mama asɛm bɛba da bi kɔm adeɛ na yɛda mo ase yɛte mo nkande no yɛni abɛyɛ very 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 easy sɛ bɛrima ne ma n'adwene mu dɔ na wotumi nya ɛwɔ nsɛm bi asikyire nsɛm bi na wɔka de to wɔn mo adwene mu sesi ɛyɛ ano wɔn mo ate aseɛ deɛ hia ne sɛ bɛrima no bɛka sɛ I love you ɛne ɛno wɔn mo anane koraa nana metumi nua maa ne fo sɛ 2020 no wɔn mo ma wɔn boɔ ɛnyɛ den na sesei deɛ wɔn mo yama adeɛ no ahayɛ something which is there dodo okay ɛda ase ɛna critical wɔn nso yɛ taxi driver ɛwɔ tech junction ɛkɔ atonsu ɛna wɔkyɛ sɛ nana me nso me wɔ normal messages ni so bi na na YouTube hɔ no yɛkɔ hɔ a yɛnhyɛ da nya mu yie ma me nwehye asɛm bɛba da bi family no a prosperous new year na me deɛ I pray for the favor for each and everybody I tell you na me sɛ ka kyerɛ mo sɛ m'ani agye paa sɛ nɛ mate wo ne wabadwafoɔ nyinaa nka mete me taxi ni mu nanso sɛdeɛ medi awurusie no mete mo nka sɛ no na m'ani agye atonso tech drivers yɛn nso yɛ ka de akyerɛ mo sɛ 2020 yɛ tamɔkyi paapampe yɛ ɛnya asɛm ketewa koraa yɛn nso yɛda ase akora yɛ Krobea Asante ma yɛnna Nyankopɔn ase sɛ wasan ama yɛasa ahyia bio DJ Wonder me nso menie me nua Bismarck yɛn nso yɛ tie mu apia du kɔkɔbɛn nana mu dwumadie deɛ 2019 no ne yɛmfa ni agorɔ 2020 nso yɛhyɛ mobɔ sɛne ɔbɔ adeɛ kyea me kaa yɛn no yɛne a yɛbɛyɛ ambassadors yɛbɛnante ne abɔ ho dawuro mmɔ ama atiefoɔ nso atie mmɔ yɛda m ase ɛna firima wɔ pakyi number 2 akye ase ɛna wɔkyerɛ sɛ nana I miss you papa na kyiamini adwoa mmoa kyiane nso ma me wate firi sɛ pakyi number 2 dwom hɔ deɛ nana sɛ ɔkɔ hɔ no mu a maame na ayɛ Asem Beba Dabi ambassador wɔ hɔ wabɔ dwumadie no ho dawuro papa enti dwomfoɔ maa no nana wɔnom mfa mu ni agorɔ koraa yɛda dwomfoɔ maa ne nso ase akora yɛ Krobea Asante yɛma mo ha na mani agye paa sɛ mate mo nka na mahunu mu 2020 enhyira animuonyam ahoɔden ɛnka mo ho daa ami kwadwo pɔn ɛne ɔno nso ato saa nkra wei na wɔde ama yɛn wɔ normal message ɛnɛ mɛkan normal message no ɛne WhatsApp message no more enti mo mfa hɔ ma me network na yɛ slow ɛwɔ YouTube ne so hello sɔfo Krobea awia ma me ma wo nso afirinhyia pa na wusu nie adum kwangoma na this 2020 deɛ meka ne sɛ Awurade Nyankopɔn mie kwan ɛnto bia nka ɛden sɛ kwan wɔ koraa no wɔmie na wɔmfa nto hɔ mfa ma mo wate Nyankopɔn hyira mo paa madwuma paa mo bɔ no 2019 no yɛwɔ gyidie wɔ arehyɛmu sɛ 2020 deɛ ɛbɛyɛ ogya very good saa pɛpɛɛpɛ 2020 yɛgye tuatoɔ ɛnana ewiase no ayɛte no nsɛm bebree na wɔm na ewiase nipa sɛ wanhwɛ wo ho yi a
ensamonia tantanya bi ena betoto waho enye easy kura enti 2020 media mitufo sa amanfo ma wonu wani na hopa bibi me so me ne ofe so maasefo yensu nie nanana ojedubirifo eni Mr Body mo 2020 wo mo so awuram wo mo se men kan kire mo se Asem Beba Dabi wonu mo so bebo ho dawuru ama atiefo atiemu okay we ya kakra ya kenkan e wo normal message ho na yede ama yatiefo de aka eba nyina no ye bekan na ena wie yi asem a yede te 2020 no akrampofo yeah yase e yadesua asan yade kire sure ansana ye bekọ 2019 no yatete nsem bi ewo afidie yi so oh yeah na ensem ni bi eye papa bi a wo kronomo afrancho bronkon na wono ankasa ne ba etata oni na busua oh yeah yeah ye frɛ no wa afidie so ma papa ne ka kyerɛ yense ne ba ne kokosua matwa adwuma oba de saw kai sa kai pa akra oso no de adwuma ne ba ne sua ye eye matwa opon no bebo matwa no ofie ho opon ne ho obebo matwa no e wo fie ho saa de wei e koso e wo man Ghana yi mu ya yamabunu muhura matwa adwuma sua mu na oni binu mo bonko mo busa won bota yenti a won mo di wura matwa adwuma sua ni mu a de ya won mo ka ene se ye wia ye betumi anya ohini bi ye betumi anya amanyoni bi ye betumi anya sofu bi ana otitire bi na ya bone ho ban agisika frisa adwuma ho ayeden ye betumi akwa akobo ensase ho ban ene nipa mpo betumi abe hanyen e de yakwa akodi dwuma bi agisika oni binu mo kasa de ye binu mo kan enti 2020 matwa adwuma sua no amanfa hyase ntam na awiabre yi mu yanya krache bi ewo fidua yi mu ya sa krache no ono de na dwuma pa titire ya wosua ya pa woni wiase nyina eye matwa na wosua matwa adwuma no akokoduru baabi a ono ahunu se baabi ade ne ekono ya akone bone ene ojai matwa adwuma no ya sesei wama ne nsa so se matwa adwuma no onsua bio na one krache no edi nkomo a ensemu a epie ewo nkomo ni mu ba no oba de emu do sa mi busa se ye manu a eye matwofo no anyanyam bia aduro die se ye di aduro ebi wo mu ana ndi asem anyanyam bia se wo bi kosua matwoni ehu se wabo obasa wonu mu amfefo a eye akronfo ni bitumi to won fo se ma yemfatuo na yenkokwa so ye benya sikantemo ana eno so ya sembisa anyanyambia sa matwei yetumi han wonom e de wonom konsase so se wonom mo ho ban na sasem bisia eya aban bo na wo mo bo no e de ene wom ense ka twe piepie mu a ya e de ene wom ye biso eya hwannom e na sa matwefo we se wonom sua dwuma wi a onom fa won do ya dwuma e de wonom ye dwuma ye bisa enti onom a efa sa amrantie no ene encourage said this matwoyism enkoso asembisa ene ye de tia no na de sese wotie awiabre mu ewo afidie nso nyina no ye de beba awura babi nso be ma akohu no ya hihya awade akeka no ma atoso kama ya hyeda senka buronya bre yamu ye ba be ware no na nka ye de nakọ accident kenyame eda na duru na ne ye koso ya twenfiri anopa no nso ade ye de nka ye ne ntam nondu baako nondu mienu abo afa ye frɛ be ma fon a enko ya frɛ be ma fra fon na enko ekire ya ye frɛ no eto mu no be ma ne sɛ ye nya ma o kesi na no hye sesei awura na koma eda nsuohie mu ye me nsuru mu ya na busuafo kra fa na free kumati krudua na me kra wo kan ma koma hye me na ede ba ade ene beba sɛ ye behyehyɛ awade na bekɔ akoduru mfimfini be ma beka sɛ memma bi nya homma sure bronya bre ya mu asem bisi ema emrantie mienu me kamrantie mienu a me pa kire group obi a wone na no enti group ba ko nie ono mu akwa akohia
ewa drinking pub bi akasa si emu obi aso obekire ne crache power crache power kire akoso no e de sekantwitwa abam ema sabre ya ye kasa ensem no akodia prosifo nsem na sene mrantie na ankasa twitwa wo no mo ho enya asem ketwa ewe sase ema sabre ya ye kasa asem na no hye ene wo fe so mpatamo ha enkron ketwa ne ba akoso papa bi ada ade cheni ekwohwe ya yate papa ntiko my god 2020 dia de sha ye my god papa ne dia wada yenim se yakra yenkoda kono so akoda bi ade chen ya kuntunsi ne da ho etire ne ko we se no wo so da ni etwa ne mene ni beti ni etwa ne mene enti sa tire hwan na wura papa ne dem kokote papa no woni nipa bi ewa asem enti na sa ade wi asiana adofo ensem wi ye de besom ensem ya ye de besum ye besua de wom ye be kire ye ho de wom enti misi dwuma de da ne da asem a meka na meto akosonso aka ene se eyadesua eyade kire awia bremu Dr. Dawood ya woda Dawood Scientific Eba Hospital no awia mechiachi awo yankopon hira wo pa 2019 sene ye wota ye chia 2020 wasan somui Dr. Dawood Christ na somdue no enkan Allah on bless you wate doc won hira pa na papa we ni nuro na wode aba na tiefo afi so me se kaka muo se bro nyan sene Dawood 360 capsules no edi amanfo nsem ma wonom no I tell you aya busa sikapa ya wo morning show si ya ni aye sikapa Dawood 360 capsules asemu a edi ama amanfo afi no busa aposo ya ni aya poso ya wote heyai busa no na won kiremu mfa nkyerɛw jata ba ya wogina hei mumusa no na won kiremu dia Dawood 360 capsules mo dia mo frɛ na mumusa nse ɛdeɛ na Dawood 360 capsules ɛyama OTEC mumusa no sa na won kiremu mfa nkyerɛmu aduro no ɛyɛ pa aduro ne ye obi wo hɔ a na sisi yadeɛ ɛwɔ ne so obi wo hɔ a na sasabro sesi ayi a wo ikura yi ne ti ni dompem tumi wi no dwe obi wo hɔ a koko nso na ɛha no ɛna obi nso wo hɔ a ɛyɛ namu yadeɛ enti sesi ayi a yɛ kasa sadeɛ no aha na kɔ ha ne mensem ɛwɔ mpam kwabrane sese wuduru mpa so a wayɛ mmerɛ anuoma nhyɛ da nkɔso yie adeɛ ankasa so tumi gira so sese ɛma na kɔyɛ press conference wɔm sɛ men kan kyerɛm sɛ afi wei no more 2 minutes wɔm nso sɔ sadeɛ ne so bio wɔm nyina hɔ na wo bɛma no de ayɛ na ho asɔ no na wɔm de wɔm feelings yaka hwɛ sese wo yɛ no wɔm ho amafa a wɔm mpre man sɛ men kan kyerɛm ne ho ba 1 2 3 last one na ama obefo so we no akam obetwe ma na pie ose ba ku bi akokam akɔhye ho baabi ma ne pie obema na pie eye Dawood 360 capsules no na 2020 make amfo na me dia mawo cement na ho e ma sa hawi eni wunya dodo na aduro we ya nso e ma anom se be ma ho be ye den obegina so enam yade akɔfa ne mmerɛhwɔ sisi yade sasabro ni koko akɔfa ne mmerɛhwɔ aba no afiri ho na wode ba menua ba wo nkyɛn a onsu semisisi areho osisi yade no unya Dawood 360 capsules wa nonom ema nom emema nom na Dawood 360 capsules yi obetwa 180 be betwa 180 is equal to Dawood 360 baby eton ro Ghana ebia no wram na de ekopa bi eye topa ye nonom wate onyem de amanum bi mesrew abeg you go wo nom a oba no obema bra ya dua fro so na ko ha kura do enti wo de oba manum Dawood 360 capsules ni bi na wo ba akwada nufo nso a ma me wo nso manum bi ba bi eton no bi awuram kasa wo pe Dawood 360 capsules oba OTEC femfia ha bra OTEC femfia ha na kasa wo hwehwe Asem Beba Dabi before Dawood 360 capsules no ubenya bi pa wate Fred Dr. Dawood it was 0244 886437 afe 0201 681 717 odi wunya fresa number we ya Dr. Dawood no obejeso krache akwaba ya eja no na Krobea opanyi na ho to say Awurade adom me ho ye pa very good say umatwo no ekọ anase da so wo ho sisi a de
ekwanisa bie so kakra matie fu ohunu bi won fa nto ho bie so kakra oba de ohunu sei akra sei ekọ no kra bi wom ekọ de kra bi wom wo se sesi e company ekọ eseji asakra mpacho fato no so na zoom na tie fu hwenie ye te sade wo bo sei no eseji asakra wo de to media no ho azu ze wo de to ne o gram e che no asamponi ekokra ni na me to media ne picture pa kire wo old picture ewo me phone so kire wo obehu se eseji asakra na wugina so ankasa na adana wugya ye ma ne koye adan denti a wugya ma ne koye no me trance hu se de mi ye nyina no emwa me because se ebetima ba owuo nti se mi wu a ehe fa na meko ti na wo se me dwen ho ahu se emwa me okay nyankopon so de ne nsa ka me se mi gyae sa anye ma no na wo de me ye adwuma enti na ma wu gyae enti na ma me gyae okay ma yenhwe odi mfie sei na o start se wu sua matwa adwuma mi di mfie aduonu enum 25 years na o start matwa kwan ben so ne fa ya ma wuwura matwu ensemu kwan ya me fa so a me wura mu nyina ne se mi wie school me ba me fada nchen wo atonsu agogo timbetra ne nchen akire no mi kobo shan akire na me se free ho esa ba me fada nchen mi kobo shan ne wo me ko takwa eko nkran akire na mba me fada nchen betena ho timi betena ho no na sa mani so ohye mi so ane mani so ohye me kamde me hu ko kwa wura eye karatim ana mi jaye no tina matwefo bi wo da bi ete no hu wo mo ema mi kotua a se de makotu mitrin san wo kwam no utua bibi sa e no registration fee utua em se 100 na nyuru 100 cedis nyuru 50 cedis kra sa tembe 20 cedis okay be 20 cedis enti mitua wie ya no na nipa no e de me ye training kakran to de me ye training be 1 year e na ho gym no eguye ti eguye no na me mani je ho se me ye ti mi am hyase se me boeska no atototo eye eniema no bi ede eniema eye gym niema no na de na de ntim toto yese ba ko bi wo mi ya friend John Bear down bear nya John Bear down bear na ye ni sei no ti me to no mienu o to John ni bi mienu ana me to ba ko bi se friend Karen ye to no ba ko ti me de hyase ofie ti mi am ko high dai ya me di ko gu mi ti ba bi ana me tene na hospice da ho ti me ni fie wura no kasai e ma opren so ma mi am ko mi krom ko ball ko twa ntable e de bai e ma mi am bebo boy e to nchen so de boss na me to na de ni bi kan ho ti na afi aya gym kese enti na manfo free akiri eba ebe ye training ni bi ti na nyame nkwan na me ye ti mi nya nanfo kan ho a na o me beboa me e ma eye training no ti mi biem e ma na ye kese ti ya fi na obi aba na me je ne 1 cd anapa ne anwumre me je ne 1 cd nti mi anso me ye e ko animu ma me boy killers ya na omo nso ba ho killers ne ye hwan mo killers ne ye obi a omo bo na omo ye atuturafo lesa na enti se obi abo na wo ye tutura ni ka ho a oye killer pa okay sa na yusu okay enti emra me de me ho bobo wo mo no na afi no me nso ma boni nti no se obi ede obi kakra na otimi ka chem se misika wo bi wo mpeso obetua me so yenko ampa nso se me di na chi ko nipa no ho a the way amasi ahonhoro me ho a me de abegina ho no wa ma ba ho no kra usuru wa ye dey ma honhoro me ho because ma tam dade no abo ti wa ho sa honhoro nti me ba wa usuru kwambia so betua menye police ni me mechew enso betua se de mesia hawo no obetua ma me nso manyam hye enti me ko so afi me hu be wura langard ya afi ohene bitimi be fayen hayen
na yenya sika afirim na yakogina land ne so ti edididim saa bepem enei na miwura na beginning there na me call for me ankasa natural way because aduro bi enim abre no abo na mabo langard no eno no kire say kire langard no langard no kire say ohene bi no ohene bi asase na baako eya afuma kodi baako di mu so okay ni abefa wo samo nkobo ho bai say ohene no ntimi emefa asase enti wo kwa na do natural way ena na eko kire say wa hoden a wa ho no na hwenim enti die ne siye enti akire no mehu say eno no emwa e wo se me di aduro e wo langard ni ese se wo di aduro sa ene langard ne nko akra se in case say usika wo bi ho na wo kwaje ne nipa no mfema wa utimi be ka kire e ma ye call because na me nko na me yesa adwuma no no killers sanete eno e ka ho so obi artist station na entimi nyina na amanfo lodu anchen no omutimi be fa yen e ma ye kɔ ekogina ho sebe ya ka bia ntimi lodu e wɔ nchen nyina nso ye charge na nyina achi no obi nso timi be ha ye sɛ bia nipa smasi mene no aye adwuma so mpesu obetu am ka bia mo nkɔbo no e ma ye na me ma musika ɛno nso wɔ hɔ okay ti eye bebre saa na langard no etie enti hu sɛ odi aduro sɛ me di aduro enti kwan bɛn na afa so so be fa di aduro no kwan ya me fa so ne sɛ sese no ahemfo etimi be fa me say me nko land so enti se me ko land ne so no obi taba bi obetimi abomtu akume ana so obi tetem de sekan free machi ba obetimi atwa me sekai ama mawu enti na e wose me kodi aduru say me di etu aduru na me di sekai aduru na me di ahode nyuro ni bi ka ho opon ba wa boni nyina no ese se uhun se ese se wo se di ahode nyuro ni bi esa aka ho okay meba ye be hwe bia okodi se aduro no say ye Ghana ha ya me ma ne mo krokro din ene wo mo nipa bia din na emom eya asante mantami mu ana se otra Ghana ekọ ma foforo so ene kodi se aduro no kwan bɛn no wɔn mo fa so di aduro no ahoɔden nuro no de matie ene se ye kɔpɛ ahoɔden ni bi ya na wɔte ase bi a wawuo ne nankese ne ye de ahyemoto ni amamwadi anase yetumi twitwa nioma bi ni ye de ahyemu nipadua no ono na ho de nduro no kwan ben so etua duro no kwan ben so sekan ye duro no kwan ben so en wo fa ya odiye meba ma menka na memfa nkyerɛw se 2020 adofo enya small year madinki aka se a year of thanksgiving. That is the theme for me this year and for my listeners. If you listen and you give more thanks to God, you do everything for you. So this year, this particular 2020 is a Thanksgiving year. It's a Thanksgiving year. So you give thanks to the Almighty God, God go shafa you. I'm telling you. Yes. So yamfa sedama agbeve heba hospital so. Duma die wonu taye chibi pa o hwe year. Na one more prime sponsors ya de twam de abewura 2020 mu no. It is not small journey. It is not small job. I tell you. A big job. Agbeve for nyankopon hira mo pa. Agbeve Herbal Hospital. Na uba ejoso kwane so a. Ekuro bi wa ejoso kwane so a ye frɛ ho kwa mo. Fakaya efri Kumase. Ana baabi a wo bia no ubesi Kumase kuromu a kasa wo peka ye kwa ejoso. Wafo ka ye kwa ejoso no. Ka kire mate ni ne se ubesi wo kwa mu station. Wasi wo kwa mu station ho no ano. Wonhwe ni mu pepepe opposite the kwa mu station. Efie yi a ya penti ho fita ne ato fenso abɔ ho na ye de apomuden ho nneɔma tare ho ɛhɔ na apomuden ɛwɔ sa wo de yade chinchina wonya no yi a wo last stop the final place to go ɛyɛ Agbeve Herbal Hospital
se wonya duru ho a ye wa dokotafo nimdifo a wonom wa ben anesefo e wotema wonu benya adagye ama na wonom nteatea wo akrokoro a wonom be krokoro kora be ma awura fiu yade no ye de adura kan ya kyerɛkyerɛ wadidie mu agbɛvɛfo wonuro wɔnom wɔ mfidie yɛde hwehwɛ wo nipadua ni mu afidie bɛhwehwɛ nipadua ni mu afiri trinwi so abɛsi wo nane ase wobɛte twetwetwetwetwetwetwe na namu baabi a bɛduru a problem wɔ no na yɛ kwekwe ne sɛ problem wɔ hɔ na ɔma hwɛ enti baabi a wɔwɔ yadeɛ ne firi no wɔnom hwehwɛm na wɔahunu no yɛne ankasa yɛnnua ihini yɛn hamama yɛnu bena no na wɔnom akeka bom na wɔde asan yadeɛ bɛn na 2019 wɔntumi yɛntu ase a wɔde abɛwura 2020 sɔfo bi aka kyerɛ sɛ wo afi wo bɛwu wɔboa fabra agbɛvɛ heba hospital hɔ na yɛnhwɛw nyankopɔn wɔnku nipa kwa enti I tell you sɛ wɔnku bra wɔno na ahyira hamama ne so sɛ yɛmfa nsa yɛn ho yadeɛ ɛno na agbɛvɛ heba hospital foɔ wɔnom de bɛdi dwuma yɛbɛma wɔ futuo de afa wapom den ho enti wo deɛ mɛnkasa wɔ yadeɛ no mima odi nti yadeɛ bi ɛha wɔ no bra agbɛvɛ heba hospital hɔ ɛwɔ kwaa mo na wɔnom mmoa wo ɛna sɛ wokɔ dwa so a wɔn de nnuro bi te sɛ mona soap ɛne mona cream wɔn de aba ɛne ɛwɔ dwa so baabi ɛtɔ nnuro bi akɔ a bɛnya bi ɛyɛ samina ɛne nku wode samina ne ɛbɛdware ne nku no wode asrasa sɛ si yɛ paa bɛyi ɛmaa no moma mema mu secret ɛsi ɛ mɛma no afoɔ mo ho adwene o bɛma sɛ wopɛ sɛ ohu sɛ wo gɛ anaa wo yere ne ho ɔfa start monitor no free this season yes wodeɛ wobɛhu ne nantini no monhwehwɛ hɔ ye na deɛ ne siremu no ɛba baabi a wotumi ka to so no kotodwe no nase hɔ no monhwɛ hɔ na monhwɛ wɔn mu anim no ɛhɔ no na tens ne nyinaa wɔ gɛ wɔn nso mɛntena hɔ mmiɛnhu saa nneɔma no kɔtɔ mona soap nya ne cream ne bi wode soap ne dware na de cream ne srasra ɛpɛ mfa wo nkɔ da bia asɛm nam ahonam no ayɛ soft monyomonyo wobi nantini ɛtete bɛɛ sheet na anu akwa bi ọba ade akyea me bronya brɛ mu na wakɔ akonya gay bie na woni gay ya akɔ akɔhyia gay afedie ne blanket a wɔm de ka to wɔm yɛ ya ade ya te sra hey na de bredi bi wɔ ha na ase bra ɛyɛ me nantini hey ne nantini na tumi atete blanket ɛhɔ na akwa ne pam no nkɔ entiment na hɔ pemona soap ne bi wo show bi nantiri sɛ ne epeya bɛ papa huhu oni mo nyam wo sɛ no kɔpɛ mo na soap fa bi dware fa cream ni bi fa srasra hɔ ɛno an no mo fever weather no sɛ ne ayɛ no ayɛ stylish weather enti asɛ mu ayɛ o me yare nso mentia pɔ me nyare nso mentia pɔ bi kɔpɛ agbɛvɛ fever na no nso no nom ɛna mo a mo mogya atawewe wɔho na mo ho kyerɛ mu kokokura tete mo wɔ baabi wɔ hɔ a wo bu ne nsa ne ho kyerɛ no adeɛ ne nso nhyɛ da mbayie bosome baako mo bitumi bu ne nsa bi emprensa emprennan ɛyɛ problem na wotwe bi abebu nsa wɔnhwɛ ya wo kala begya awasi hɔ kɔna kɔpɛ agbɛvɛ ne tonic ne bi na adeɛ no na nyi saa problem no enyini nyinaa mfiri hɔ mo a mo honam taa yɛ mo ya na madwumaden ne nti no mo mpa agbɛvɛ bam na mo mfa nsrasra baabi ɛtɔ no bi akɔ abenya bi Dr. Agbɛvɛ ne number ɛyɛ 0246 59 5256 0246 5 kwan a ofa so edi aduro ahoɔdinro na di kan kwan bɛɛ na mfa so di ahoɔdinro no ana me da se kwan a me fa so di ahoɔdinro no ɛne sɛ me kɔ konfo bi hɔ ana me ka kyerɛ ne sɛ adwuma sei ɛna me yɛ tobo ɔwɔ Ghana ha ya ɔwɔ Asante Mantem ha ya okay to aso ti me ka kyerɛ no ɔse okay ɔbɛboa me na edi ka no ma de yirai ɛma me kɔ no hɔ ɛna ma me di hu no obi na de me kɔ no hɔ ti na me hu no ato hɔ dada ti mra adwuma we be hyɛ mu no na me ka sɛ ne ɛwɔ sɛ me kɔ nya saa ahoɔdinuro no ka ho ti me kɔ na me kyerɛ no no ɛna ɔno so ka sɛ ɔbɛboa me ti beginning no ɔtete me ɔtete di blade ma me to blade mu no na ɔde twitwa maposo baabi ɛna ɔde moto mmerɛ de minim no sɛ adeɛ tuntum bi moto ya yɛhye ma wonnim deɛ ɛde hye nim ade kra ɛde yɛ na wamusa no sɛ deɛ ne ɛde hye me pa kyɛw da bi ɛnde ma musa ɛno an sɛ ɔsɛ ɛyɛ moto nti wɔde bi hyehyɛ emogya na ɛba nim 7 days 7 times a day
ti me dware wie ye no ansa na obetete me na wode saa moto no ahyehye ehim to ye bibia sade ono ankasa ebe ye no to ye wie no ana o ka kire me se o ma me moto ni bi se me kofia me mfe ngu eye ekokom na me ni ede bia me nyan saa 7 times ti me ye no so wie to o ka kire me se nipa saa de na wode aye me no nipa bia mebɔ no bia no ɛsɛ me ma ho ɔden bro saa nipa ndie so so wa ma otwedie mu ayedu me ba ansa na ye beto asna adehye emesre Ghana Fire Service for awie ye mputupuru nkra bia ba be kan yensa PSC bia o Kumasi so ame mazin ha garage se hai wo mo kire se jada ho tutututututu yesre mo Fire Service for ba bia aduro no ani ya nyan wo mo so wo mo frem wa mo mfa Fire Service for madam mazin so ame mazin garage se ha ejadem enti mo adama mo nkɔ hɔ na mo nkɔ hwɛ na mo nso ano ema eja no enkɔfom aha enti ɔma wo twedie ni mu yedu du okay okay ɛno ne kwan ɛno de wa anyɛ hwe amfa nka ho wa anyɛ hwe amfa nka ho na unya ɔyɛ o saade ni wie ka kyerɛ wo so obi a obɛbɔ ne twedie bia no obɛtɔ fom no wo de tries ehu ye me de try ye because ɛyɛ on say we no me hu ni sɛ ɛyɛ bonsam ade enti no ono atwetwe ntokwa e de mawo so onye di ahodi nwura o mpe ntokwa mpa sa tumi no nti no e betwetwe ntokwa mawo bi nso wo hɔ ye wa wadwene because wa hunu sɛ wadi ahodi nuro enti me ho ayɛ den me dia wo ye rofa me bo ampani ampa o je hu di sɛ obebu ni nti no enti wo di bi try hu sɛ e wo hɔ ampa anyokre e ye adwuma try me ye adwuma bo bi ema okoko makra ubo ni pan mani kokoma how many bros 2 and now 1 oh me bono baako ena otofom to sa sore baaye no me sa bon de to so menu ena otofom no kokoma nti eye kakra ansa na o sore ha ena emu yedu afem ye hwede to so menu etuaduro pan ben no so fa so di ye bidi ka di sekan de no kra ansa na me kotu de no okay me hwe sekan de no asase no so a anhwa no obi de sekan bia fa machi abetwam ti na wo se me di sekan duro no ti sekan duro no o ma me koto kukuo ana o ma me to ring kawa e kan ho ti ono ankasa agi ska kototo nyema bi nso kan ho ti me de ko na so ye ti odi kukuo ni si gya so e ma na ye hye na odi bibi gum te se anwa no de agumu no de kawa na ring no etumu to de tumu no eye hia chianti o ka chem se memfa mensa enwura kuku onim na me nyi ring no na kawa no ade eye hia no ti se mitimi yi ade hia mensa media sekan aduru na na madi no obi twa entwa ana se me yes ade ni wia se obi twe sekan eba mso nyeso amfa ntwam mpa once ya watwe no me gia asese man moja eba now you understand the reason why ya o de metwofo ekọ baabi a emoja enwu a wo mpe no etiefo munsua de bi o munsua de bi o se nipa ne twese kan ni mpo na wa amfa ntwa na esese wo no gia o ma moja ba sa so what ya se enti esese moja gu ansa na se obi akodi se aduro ni bia ne ho ato no okay enti wo ye dai me de sa na netie okay enti o ma me yi kawa no free anim hyede wo don satuma otimi se hyehyew but mitimi yiye e de hye eno so o ma me se adwale aduro etete me sa kan ho sekan de no enti wo wie ye no wo teste me odimi wura edan krokro bi ho na abosom ni biguo abosom ne ye different to odimi wura ho no ena boye me se mimi mpie ti mimi pie no sekan no no mo maame amese me anam to sekan no na me se ano emono ase ano amana ba ne medika aba no dada ena ma se ano nso amana ba ti o maame am di kotwa na ababisi ne ho me di kotwa ma etwai me di kan ya na te ti mra me di kotwa wie no de koto obosom no so
Emma minim the oye and what dear. But I am saying, who answered the second estimate. Pow enti encha but a beer hot is a dear abo baby na a honor a dufuno na beer enti what you're in a hoodie try pa wow enti yes an encha ti me dam na minim say o baby bisa to try na yes I me dan me who answer sa de sima beti to sa de sima beti no and was say e duro na o de ma me no try me na on pese obema me hu say o try me enti no ye ne sa no enti afa na me hu ye ndi o ma me tena me nsa ene wo de twitwa ho metimi se ho no o twa entwa but wo de ka ade bi o bi anate ade kro na twa but wo de ka me honam na entwa but me te se so de bo kese enti ya na ase ho no na ye me ya but ebe kakra na ajai bo se ho no abia emoja nso moja ma enye hwe ekwan ya fa so di second ya duro no okay etua duro no kwan ben na no so fa so di ye etua die no kwaya me fa so edi ye ne se ono ayi me ka kire nse me petuo die ne ka ho no ono ayi ne bansere eye konfo na nkasa eyi ne bansere ena ode ne batakare bi ehye me ena ode bansere no to masene to ode to masene no ena ode mi gina na yi bi so I say water no like eyi bi a wato no sa wagu ni se cement a wapagam utwa mojagu so ya apia esiso to ode mi gina so ena okogina baabi ti se otu anamo be 15 no odimi ko ono gina ho ena me se odimi gina sa ade no so ti odi tuo ni hwe me so ti opresse a na nto ena o ka kire me se o kan kasa bi se ono ana e try me ampa o ka kire me se sa etuo na oto no sa boba ne ba obeba bebo mapampam obobo miensa ti obo miensa no a aboba no ebe fifira begu batakare no ode amamen ni botom ode tuo hwe wo so hwe me so ene o ma ukogina ne altar ne so ene o presse ye oto anento tobo ebra wode tuo hwe wo so na kwabrane unim se ne tuo tie na wo miafunu ne so no wankasa nete wo sei nyame anim ne kurani beginning no madwen ankoso se saade na oye no ebekuma wakume madwen me kase madwen ba so saada atam na me boa unya gidie se sa entimi nkume ana me hu de ye me madwen kra no me hu se saata no madwen kra yire firi mitirim because ade na me pe no kwan na madwen ewo so ne se obetimi akumi no de eno de madwen ho okay enti o kan sa akere wo na ye dai o kan sa akere me no ti ehwem so mienu a anto on de to so miensa na o kan akasa bi na o de hwem so otoyi mitumi se aboba no otoyi me hu se hwem so de but me no obo mapampam miensa na o se aboba no abegu enti oyiye no o se aboba no dodo bi ewo na yinim bullet no ne park nim onim dodo wo mu na obo mapampam ebi akam ti se wanye fast en yi a de akam ebe ha me ewo memu ebe ha me na mse ne wanye fast hono o kan san je me yam hye me se anhwa na bi akam ma me ho akire me nti wo bo mapampam sa kan kasa bia na ohun se aso ti me am je aboba no e de yoto e baaye no me je de be fie kura ya na e wo me ho nti akire yi na o ka kire me se e obaye me ankasa me de ama me ti eno so o hye du foforo e ma me dwale 7 times a day ena osai etete me to tete me wie no ena ode bansere bi eto masene to ye do be ye wie no yi bansere do anfa man kofi but otete me e de sa moto ni bi egu bi so na ni nyina so nya konfokro different tobo onkwana na woko anana one o careless na bi kan ho a na mukodi aduro ni bom je meko bi ana e me nko a onkwa odi bi no mokoi emo mo nso kodi nduro ni bi manfa ebi ankwa mo ankodi duro but me di obi koi no no de okoye ne de okay ma yenhwe mo careless na anamo no na mu nyina amadi aduro na ebi adi aduro but obia ya ne de enko enti o me kan kire o sisi okay tobo me busa straight question matwo mu ana wo no uku ni pada menkum ni pada utwitwa ni pase kan da mentwe obi ase kan da obi be ball paase kuku ni pada
obo me pa but wan kasa me nkunu o ka say me mebu ne nan me nse ne life say nipa ne life yeah eno wo ho okay anyanyam bia say nro we nyina wo kokodi ye no edien eno de ye after so hu say wanya ahodi nro o de ko testi wo bi bo nipa e me nipa bubugu hokokoma eno ye 1 2 ohun say wo disikan ye duro ye twa ne sekan ampani ampa sekan na adwa utumu sa say adufu ho na mmom no entwa da odi etua duro ye bonituo nanso etuo no enko no onya saa nyoma we nyina awie ye no na wo san ye matwo no ede ebei ena ode ye moma mini nkomomra mo amunim se yaboafo ne yadofo ne de yemfa wonu mu ni agro eye wonu mu ada romanti ena afidie yete ha o atiefo nkomo na ye dede nanso moma mini saa me nkomo imra ene dadi victory garlic mixture omoni awura 2020 daddy afinshapa afin komati very good 2019 victory for mo sha ase de mo ho bebo Asem Beba Dabi OTEC FM so no ma ye nhunu enioma ko sen enti a hye mu nkuran se 2020 mo nsanfa mo ho moye victory for yo medas na mechia watiefo nyina ama obi anso afinshapa bronya no ye die wi na so ye nwie sure se enra anwumra me fa ba bi na ni ye na ekoso no ada bronya ne de bosome ba ko ne di ana yemfrim nti yeguso a ye di bronya ya a ye di nuane ahodo ne yenom nsa ahodo no mekamfo victory garlic e de amamo na se de ubisa me no kwasem ne me bom abaso bebre bo OTEC FM kasa fidi abaso ne aye yendwumedi a yedi na hai no kwasem aboa ye pa esanse nipa dodo a eti Asem Beba Dabi no bra adwene ntiase so na yede ye ho bom 2019 no se ye kasa ye nu ye ho a na ye twa nkontompo kwasem meka ne se aboa ye papa nti ye ntimi enyim mfremu se sane ye sane moko 2020 no ebi kra ebe san abro 2020 ye de ye won hihye bebre de agu akwan mu na enche mo bete yanka very good bete yanka pa ya da mo nso mo se na yesre awurade nyankropon ni nsem hyira ene na seda afi wo se ye the year of Thanksgiving ye the nyankopon ya se ma victory garlic mixture for se mo nso makanya ho 2019 musika dodo a mutua ye still 2020 mo da so ye mu nyankopon mo wa mo oma mo adwen na tiefo nso ntemo nka dodo se beya munupa amaye e de aba no wono mo nso beto na da ne da mo nso mata ye chi awiai 2020 mu ye wura yi ka ho nsem kakra na fa kire ye ne a ye nso ye de wo yo sade ye de ka no victory garlic no kwasem se ye tena ha ka ye ntimi nka esanse ye bere ni swa nanso kakra meka ne se mesrew se wonya nte adrowe nka to na mona kokope binom ebi ene na wotene nka kokope binom aya na nkrofo taaka se bibidro for de ombetena radio so asa na ye ka no me de menim se sa na bia won so woka nanso ye benti mesrew wadi kan no bibidro ni bi amoa e pa chon fanso ho a se yade aba nipadua ne mu na wanya adro betimi aboa ma yade na frimu a enne ya na ye frɛ no kwankro yade enti yen victory garlic for de yen hyedam ponje sa asɛm no ntum esanse nkrofo a na wo mugidi sɛ wo yade ye kwankro yade no nyame adom victory garlic an ho ato anenti sɛ sempo ya na ye mpɛse ye bɛbɔ yade ba ko na mienu bi ekra din na mum de ye ka ne sɛ wo how bi na wo de achia na wonya no adura wo de nura wo no na no memfensi nkyɛn fa victory garlic enso ka ho mesrawa ni nta yempese bebo yade bia din ne se yade ye beka ho asem bo ha no de obanum bi obefre no wose na yade na mo ka ho asem no kora no eno nya no ho na mekoto yo na emo mekonom ye no we na mensuma hu esanse mo be sha ne nso ye nta nka asma ho asem asiye wo wonom monom a omsitime wo mo asma ye nka wo ho asem da se victory garlic
wonoma emawo enso nkrofo konom victory garlic ebeka se nanka mempanyi nsen esumakonya obi se me kra de me konom nya awo ntra enso nyame adom matimi anyinsen no kwasem se victory garlic eye adwuma pa na mesre wade baako na waya amame se wo kwa akopa aduru ne bia to a eno de ehia me yi eye amenka ne se garlic aduru ewo mo se garlic aduru de enso ye amembodi ne se eye garlic aduru se wo ka ne se garlic aduru a de wo to aduru no be yi bia de amawo se wo tibi bodi ne nso a obenya victory garlic ne bia to na hyene nso se de me kan bia wa wadwen se ye wo clinic anti me kasa wi a wo freye na waba ho ye ne clinic ye de ne ye dro na ye dia badwa so na me kan fo amaw na akwakonom bi se wo ye oba na wubu wonsa na wonya ha wo ma eya nom victory garlic ensa bu mo ha ne ye nkyerechire mu me se wubu wonsa na wonya ha wo mu a eya nom victory garlic obi bu ne nsa ne ade be kine twa obi nso de nansa ne nan na yase etwa ne se ya obi nso se me de abosome miensa na metimi bu mensa mesrew nom victory garlic na sa ha woni nyina betimi afrew so afa we oba bema wonsa ne wonna na metimi anante obi kura se wonde wonna kura ne mpabo etimi wuro na wonim sa ne mpabo na ro ya na meti ase me se me de ade kura mensa bunkum a na me refi mesrew nom victory garlic mixture wonom ne se bebo wotena fa akoye adwumenti ya na ma wachi kase ne ya waposo ne waposo obi koda anadwo ade be chi no na wabrempo chen se wakoye adwuma wakoda anadwo ade achi no na wabresa wose eya na befu abefa na kobro no wodie se wogidi se abefu abefa kobro wa wodie nom victory garlic ne yehwe se abefu no ba befa wa o sa ansem ne nyina ye nsem ya na ye keka wonya ho aduro na de ko hyehye adum ne adan misrew nom victory garlic ne be me number abet me dia frame e 0201 293 280 no nom victory garlic ebebo pa enwenti na mekanfo e dia mawo se wo maame atwa bra e ya man victory garlic na wonom ne gya ese de bia uhuru ne se wo maame anya menopause no ye nyina ye taka e wo de menopause die man victory garlic na wonom onom aniema oya wo hu ne se enye normal nte a wo friends wanya menopause no sa ne mene nyina be free ne padua ne mu amana de ne ho hyene nso wo ye obi a wo nante kakra bia na wabre bebi kakra bia na wakoma ba perepere wo kasa kakra sa de memi kasa wo ntimi nkasa sa ya na nakoma ba ne perepere besrew nom victory garlic ebeb won sane wona yi otitiriti a onom victory garlic eboa wo besrew bebi eto oduro bia obenya bia to wo wankra ya se ha de enye na wo wankasa wo mantem ho bebi eto oduro bia no kona kubusa victory garlic mixture obenya bia no se cholesterol ebe ni padua ni mu a ede sunsanso bre eba enti se doctor ka tro se sade wo ni padua mu a aya nom victory garlic se woso na pesa woso te a wonom victory garlic ebe boa wo obi ho ne foye kapu onu agitum se na fudie so dodo oye oba o se emano mostly ya na wo nsa ha se no ya na essence ho se ya enya akonokra Mr. nom victory garlic mixture na wo be no ade wo be ye ne se wo be gina hwehwe ma hwe ni padua ni yi na wanom victory garlic no osa wo hwe ni padua na be no seso nti mo na wo no mo no ewu ma na wasan akogina hwe mu na wa hwe ndeba mo hu ne se edru no eye adwuma na se enya adwuma Mr. se wo pressure na dru ba kopa ene victory garlic obi se doctor ye pressure fund ya na omo de ato adru so ne be da no ma bibidure bi e de afra de obe ya ne se wo sori anopa obedidi wo sori anopa obenom victory garlic ne bi na se obenom victory garlic na mesre wa didi medical catchers anopa aduane no yedi no no nso ne fa pepepe na wadidi awie udidi wie a na waye den wanom victory garlic ne bi uwi atwes meduasa ekodon hore baako na no madro na doctor edi amaw no wo ye ne saa obenya bi wo ye ne saa ebeboa papa afa wo ulcer na obenom victory garlic ne bi ye de aduane mu odro na ansa na wanom victory garlic ne bi wo de aduane mu odro wo hwia na wanom pa obia betimi anom bi nemom eye afre doctor ansa na wanom se wo ye oba na wonyem na obenom bia free doctor ansa Mr. Washanen so mame 0201 293 280
0201 293 280. Afeso udru aya imrum ha Mr. Heba enso ho apedank ewo ho asafo have me ubenya biato uba asema himfia nana eto adru bi ho udru aya edum Oyerepa FM abrosana senso a Victory Garlic for shop back on how draw super Victory Garlic ubenya biato bebi eto adru bia enyana mesre wa ade hia ne se ube friend number no ewo 0201 293 280 0201 293 280 ofreyensa ebeboa yen na yenso enu atwetwe nkomo obu hokra nanka ohwese nka ne hawo no metimi aboso ebre na amaye kwan ma ya moso a free onyankopon ya adoma desene yebesan ene mo atwetwe nkomo awa ha mede mo se bebre yanso yada wase atiefo wei eye Victory Garlic Mixture ehon komo ene yakobo no diaka eye wugidia na mo sabre ya yaka ho asem wa kire wi wodi ese wuntiri bi ase ya afre number no na wono mo ene won kasa sente sanso a wodi koba bi eto onuo bi a na kasa wo pe Victory Garlic Mixture ne bi na wato na wunya bi na so no mo a eye duru a ebetu yade no ase ebe ya me basisia. Hello, your friend is of Mamina na Hayford. Me yen century me say actress and then you ma hudu pii keka ho and na medwuma denti mapo me den ho hia me papa na se bad mapo me den ho dia eno ane Jifax Mixture bonje Jifax Mixture nti me ni sisi yare bia eye so flexible baby a wo beto afa bia mitimi jina pabo atenten so just Jifax mama your best mu ankasa me ya be ma ebema wusuwa ye be mama pa senti a meji Jifax Mixture tumpre kopani say edro no hote ye dia fa abefu nimdie kwanso eni fidie wonwosuom e na ye ne friendship kroje one Jifax Mixture edro yi wobenya bi wo drugstore eni herbal store bi e be na momitie enye ma penfo oba a o ma kwala no fo ana kwala onyenya enfie dumie Jifax Mixture pa Ewra me pacho bra na me hwa de wo bagi bra aden ena so biem time heba me hwa ya me ka se yi ba akun ane wayi me yensen bra sanya time heba me hwa esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hwa me ka se me di one dance ya heaven ena de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duo no ena yema oba wafa afuro de owo ma akwada anofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab amaye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se o petam heba Mr. enuro dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi ura pharmacy shop chemical shop any herbal shop dudu na mu a obenya bi ato fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA ahwe edwadie nkwato yi mu agi atomo se eye Papa Sahara Mixture ne G capsules anamu yade nyina ba jane kama de menkasa ye kama na mebo me de ye kama no kure ni mi aba akokora fi school abama so mi hu no ne so atre na me de na ye o na white ye o no ansa no kasa ase ohu mi se kama mama no so akoto bia no so de ba ko bi na no ba so se don de ye spase na ina gulo kakra na e jo sa na mo chini ni na be so ana e ni se mi fi na be so obey shevia na de munia me ya adu muni sim kakra e ba na me so he ba no se e gulo e ba mo che ba ona na mi ba be so no me mo se don de ba e Papa Sahara Mixture ne G capsules anamu yade nyina ba jane Zahara Nrupei ebusu wo oman mu herbal pharmacy ne chemical shop bia freyen wo 0246 3483
34. And now we are seeing a woman. Obi a we school. I work for mo po mo maye die. And obi a we adwuma mpo ehwe se. Ode ne ho be hye we ase a Daniel computer yimu. And nunti and American for UNIAT at the amount. UNIAT Practical Institute of IT and Entrepreneurship. Programs are edim puntuo ni yedie ba. Enkwa no mo ye. Ebi te say computer basics and office administration, graphic design, video editing and 3D animation, software engineering, network and cyber security engineering, ethical hacking, artificial intelligence and robotics, PLC programming, computer hardware and mobile phone technician, online business, any courses how do PE. Na the ed wo UNIAT asoye ni say courses ni nyina 85% practical. Enti obawie no na wo wadwa wo nsa no dadada. Na programs ni nyina are internationally recognized with CPIP certification. Ubesenya travel opportunities, startup initiatives for be obawie successfully. Your weekend, evening and a regular classes into UNIAT Practical Institute of IT and Entrepreneurship and American Formal. For any UNIAT CCA, it's a registration air coso and our friend 0555 383848 0555 383848. Accra Shishaya our data house, Asylum Down, Runabout Wa, Kumasi Shishaya our Tag Junction, the Victory Baptist Church, and a day anymore. And now unia.com, UNIYAT.com. UNIAT, creating Ghana's top innovators through IT and entrepreneurship. Every day brings an opportunity to prepare for the future, like giving your child a better future by enrolling him or her in kindergarten at the right age. No excuses, no delays, no fears. Leave no child behind. Let your child start kindergarten at age 4 for a better future where they realize their dreams. Leave no child behind. Enroll your 4-year-old child, including those with special needs, in kindergarten now for a better future. This advert was brought to you by the Ministry of Education, Ghana Education Service, and in partnership with UNICEF and USAID. Never be true, my betting so mommy. That wood ointment. With the true ya, when baby and ya a bedroom from Queer African Health Legendary Ointment of the Year 2018. Award winner Asem Yakin. A queer for our quo Fuma Banawabre. A fra for our quo Epo, a Banawabre. A dready for our quo Juma Banawabre. A dropper for what ye gears, a driver, Nawabre. A fitter for Mason for Ubias Sabrahano. Make a now with the wood ointment to cheer. Ubehuda Obeda. Mirror, maybe come Mrs. Nimiko to Jenina. Was this in Pody and Abeka? Midby coach Hojira. Now do want them. The wood ointment. Our pharmacist herb and chemical shops. Titru, King's Walk Herba, Okaishi, Dodua, The Wood Scientific Herba Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. The wood ointment. Fetchina Beko. Hey! When we send your police in your draw, Imbusaba Mesa Abama Huadeng. Refuse to grow. Any offense back. And what day immune system or Yankopon, and your ready pediatric Samoya Hubano, and Nasa Wunum Imbusaba Mesa, a peja immune system Nabribia, Yariantimu. Sasa dear, a month for the one, the Imbusaba Mesa, Dodua dance yes, and Yarwa who ran Nipa and Nina Etimi Banaso, and in Yarwa Cassian Kaya Wutini D and a home car. Now Yamwa suing Yano, a boy who buy every home. And now Mumpa, one Yarwana Dada, no monum doctor and Rono, and num Imbusaba Mesanoa, and Mama who are deep in tea. Ya Omuntum Pose, Yaria Esomo, Imbusaba Mesa, a walk Kansi, and you are may move Bia Yato in row at 0246 20 8496. FDA, Ashisha said, Jadi and Crack to Imaja to Musay. What the one not turn ra a beam or boss ya kadan kasa tentem toponko jabrim Ghana beye ye share anymore Ghana pomponso edruno a safata say yes sitrini a canocre yan canocrenti ni jam baby age name jabrim free drada kosi fiada area no miensa kosi set no sia bebo come ho ni any Ghana honkomo e wo take 102.9 eja usumi. Okay yada mo ase ye ko ya yaba aha ye 102.9 of OTEC enna afidie no da mutie na Asem Beba Dabi ene dwumadi a utie yidin sabwe okoye WhatsApp messages ne so a amanfo atonkra de afa hwa a enya asem ketoa
nyankopɔn nhyira mo sɛ mutie yɛn akora yɛ Krobea Asante awiabrɛ mu ma yɛna wase na yɛna awurade nyankopɔn ase sɛ wɔde mo akɔ na wasan de mo aba Asem Beba Dabi dwumadie no akora mo kɔe na yɛafe mo na yɛma mo happy new year ɛwɔ mo the best ɛwɔ saa afi mu yɛfrɛ me Yaw Asante na me wɔ Swami Mazin opoku agyeman shop ɛna mabiebiem wɔ ha ya me ne mabedwafo yɛtiew ɛna me to sankra we di ama wɔ WhatsApp ne so akora yɛ Krobea Asante awie ma yɛna was yo na can I get your personal number? This is my personal number, please, so you can call me after the program. Why? Your friend me Adams me watepa ɛna me nso meet you akora yɛ Krobea Asante awiabrɛ mu me chia wo fuseni salifu nso nie na me nso mababak ya mudwumadie baabi a ho bɛfa bia me nso bi di mo akyi pa na Istanbul Turkey ɛna me nso me wa me nso me ne mabedwafo no yɛbie mu ha pa ya yɛhwɛ mo nyankopɔn nhyira mo pa yɛma mo happy new year nso ɛna akora yɛ Krobea Asante yɛma no wabedwafo nyinaa happy new year yɛnso yɛ wɔ South Africa King Williamstown Dimbaza ɛna me nso me ne mabedwafo nyinaa yɛbɔade mu wɔ South Africa ha ɛna yɛhwɛ nyankopɔn nhyira pa akora yɛ Krobea Asante ono wabedwafo yɛmo akwa ba bi ewo nyankopɔn nhyira wo new team no wate happy new year to all your sponsors nyankopɔn nhyira wɔn mo sebonsu grazefo Ostra yɛnso yɛ wɔ ha ɛna akora yɛbiebie mu pa yɛnso yɛ ne yabedwafo yɛnso yɛtie wo ɛnɛ awie yi maame Margaret Nuako ɛnso etie yɛ live ɛna wɔkyerɛ sɛ akora yɛ Krobea Asante ɛnɛ awiabrɛ mu ma yɛnkyeakyea wo nso one wabedwafo nyinaa na me de me mpaebɔ ɛne sɛ da ne da munyɛ dua da mubɛyɛ tire yɛsrɛ awurade nyankopɔn ne nhyira wɔno na deɛ obi ehunu ne sɛ enye yie na asɛe no ɔbɛmu a ɛyɛ yie wɔn kɔsoa na wɔn ma ne nhyira no ɛnka mo ho days aka ɛne deɛ yɛ ahead of you nyinaa amen yɛwɔhyɛ mo happy new year sɛ ɔma mo nyɛ sɛ abedua no palm tree na mo so aba ɛnɔɔso ɛwɔ asase so very good inu aba nuako wɔn so yɛda ase ansa na yɛbɛkɔ no na yɛdi nkɔmmɔ ɛfa owura bi a wɔno owura matwu adwumasua mu matwa adwumasua no mu no saa de ne kɔnnuro die mu ɛma ne kɔdi ahoɔdenuro ne bi ka ho wɔdi tuo ne seka nyinaa duro ɛde ka ho ɛhɔ na ne yɛduro enti okɔdi saa nnuro wei nyinaa wie yɛ no ɛdeɛn wɔde yɛɛyɛ owura akɔ ababio ya ɛgya na Krobea ansa ne yɛbɛkɔ na asɛm a na mebusanie odi saa nnuro wei nyinaa wie yɛ no ɔne okeles ɛdeɛn na wo in particular ɔde yɛɛyɛ yo medasi tiefo nso ase deɛ adekoro pɔte a na mede yɛ ne sɛ 1 na mede bɔ me ankasa me ho ban 2 na obi hai me a na mede kɔ ɛkɔyɛ deɛ dwumadie a nipa korɔ de ahyɛ me nsɛ ne nti o tua ho ka ma me no na mede kɔ ɛkɔyɛ saa dwumadie ne ma no sanity okay enti na yɛ han sɛ kɔyɛ deɛ wo han no me hai no na 1 ebi ne sɛ obi artist station na wɔse baabi a wɔwɔ no obi ha no nti yɛmɛgyina hɔ ma no sɛ bɛyɛ a cars ne ntimi nloduo nti me squad no ne yɛkɔ nti ɛnyɛ bɛgyina hɔ a wote sɛ deɛ yɛmpere ma onlodu hɔ ɛmfa ho sɛ yɛbɛfiri ha akɔ kura mu wa yɛbɛkɔ akɔyɛ operation okay na ehemfo nso yusu yɛ paa okay enti ehemfo no deɛ na dwuma bɛn paa na no ebinom yusu mo de mo yɛ ehemfo no deɛ ne sɛ obi wɔ hɔ a na ɔpɛ ahenie but abusua no ɔmo wɔ ada sɛ wɔno no side ɛna foforɔ nso ɛwɔ hɔ a ɔmo mienu no ɔmo ani nhyia nti ɛba saa de sɛ ɔkɔ badwa mu a ɔfa yɛn anaa ɔha yɛn na yɛdi n'akyi sɛ opponent no ɛma yɛn bibie 2 na ahemfo no bi deɛ ne sɛ bi a ɔwɔ asase na ahemfo foforɔ bi abam sɛ baabi a ɔwɔ no yɛ ne dia ana obi kyikyi mu obi nsa agyina asase to ɔbɛha yɛ ne a yɛkɔ akɔgyina asase no so budan no gu na mo kɔbu amanfo na egu
na mu bu adan go ni ebu bigu ya ni nyina no na ye kumase ha ya ahemfo kumase ha ya Asante menya mu hemfo ahya no mu yusumo bi kakra ya ye nyina tete ya kakra ya yusumo sanity pa ya soma mu ma mu kotwitwa wo bi da ana mu cooperation bi ememogye go pen soma de ya soma me an kotwitwa obi da se kotwitwa no but emre bi na obi boy pa nipa no no yo ba na woni Ghana ha boy pa se woni ne boy bi na ete ho na boy no wo hwe boy no but se na wasa fa girl foforo onachi ya wa ye ne sa jini sika bibiri adi nti wa anware no wa ha no ti oboy pa se yenko shoot boy no Asem Beba Dabi ono oba na owabruchire no ai ene bo mo pa sanity se wahwe boy na emu boy na kofa girl foforo sanity a otiti skamani di boy no ene ye kuno mamu kuno ye shutu ne nan se be ya ontimi na enya nan nyina so enfe nkope girl no oba no sanity ena se ye shutu ne nan so ana je se oba na wafa no no bekoso ene natena se ye nyinyi dem Asem Beba Dabi ye je adwuma no so tumu e de koye ekoye se ye kwakoye ye kote ho anado 12 o'clock ye ko ho 11 ye te ho mane bo 1 to 2 mu ho na nipa ne bai boy ne bai obai woni ge na o kan mu nyina bai na ye nso ye ho sina mikuta me na mikuta person kwa na emi amedia wow ti idira ona esese meto no na ade a onyankopon de dom me ne se meye obi ade bi a anya nyame do no eka me se ye me anka be ye me dana ade a ya na metimi kai pa no se me di boni bia wo obi so a ade a na me kai no se ye me ne de ye me a ka be ye me dana ti ba sa no maboto ti sa de ni bi ba wo mu ne wo mi mu even me ne aduro na me ko jaduro nya sa de ne wo mi mu enti sa de no atuo ni kura me ya bibia wi a me wo chance say me shoot akwa no partner aka me nsema me ntimi nto tini nyina chi no madamfo no a me ne kwa ne etu me ne madamfo to ka che me say me shoot no se me ntimi shoot a me fema no na me say da bi enti e ho na ya prapre timi gina ho a me amanfa ma no so me shoot ya pre oni wadamfo ne ntem sa se me fema no shoot ana me say me fema no me ametutu no me nso a mentimi anto ntimi gina ho a ena boy no mu si free taxi ena obewura edan no ne ato fence wo Asem Beba Dabi abra obi anhu se ye wo ho na mo wodan nim ye wo ho fence wo nim ye wo fence wo mo jiska sei satam no ye be say 7 million mo je 7 million oba ne bom mo pa 7 million se mun ko shutu boy ne nan na mo nse ne life lady no wo country be so country di obo a wo modin so obeka ya na owo ebi kro no ase no mudi ti country na me refi kakra otua 7 million ma ache almost be 8 years or so na 7 million sa time ne mood okay Beba Dabi okay enti no ne pa sika no kra no wan fa ma Ghana ska o de ba ilo no ne yakosesan okay but mo anya ni ewu no ya nya ni ewu no okay na makọ baabi amemogya nwunu wo hoda Asem Beba Dabi yakọ baabi amemogya nwunu hoda eye ntokwa aprapre ntokwa ene ma mogya nwunu eno no ya na at times de ya na ewom ni se langard for eba baabi a de mesre minnuanom ni so mo ba baabi a wo beduru asase ne so no o mo bia defeat omo bia defeating enti se ukọ anase ukoduru wona omo oye adwuma no o stop om na nipa no na dwe se wo challenge wa eno ne ya na hyabufuo no de adwumbone ne ba no because ubetimi agina ba bia aka se oh langard for no kra ba ya me no omo press omo ntimi anya me hwe saa asem no a wo beka ma na te no ompe enti ono so na afa no onu begina ho atoto dabi on ha no ho kra tidie obenya bia se wa wo sabwa wo de adwuma kra no mfa so de be bo wa mo opera wo de be twa
baby or the become be and fan. And ye betumi aka se saa matwofo a eye langat ho nsem ewo Ghana ha bebre na adiaduro udede sister Mavis owo bibiani oye seamstress opam nioma ewo ho awiabre mu sister May ye chiachia wo na yesra Awurade Nyankopɔn hyira de mawo Asem Beba Dabi dwumadie wo mfa ni agro na Kof Ghana ya pa mfama no wate ena afia depa o se akra ya Krobea Asante. I wish you a very happy new year na mesre Awurade Nyankopɔn hyira se entna mo so da ne da ami ye fra me Anthony me wo fe so abofo nana yaw Krobea mu ye great ye mamo happy new year wate yenso ye da se akra you do all Nyankopɔn hyira mo ene de mo de start ye tensam ena ye tie nsam nso mama yunu se wiase nipa bi mu kure di awu yesi obi apira obi ade achi obi awu da hanom ne ade no se ya paabo ne ade akura ne bi wom akura ya Krobea Asante ya damo ase onu abadwafo ya da Awurade Nyankopɔn ne ase so de oni kriw ne nyina masa ba biom Nyankopɔn hyira mo ene mo adwuma pa mo boy na mo asa ba esan toaso right yes ya da good afternoon nana ya Krobea Asante metie mo live enam wadwuma panti memfamu ni agro wate me so me mabedwafo yanso ye Philip pa Evans enso enemidin akra me mamo happy new year eni adwuma pa na I greet my mother or North Central Pablo Clinton enemidin okay akra Asem Beba Dabi WhatsApp family no wadama ya fameka ho yo jatabada obeka ho I'm wishing you a happy new year wonu wabedwafo na ye da Awurade Nyankopɔn ne ase ene ye nyina yankwa enkatia Petroland fuel station ye wo barkase kwa so akra ya fim wo ye fra me bra ebi yansu enie ya ye tie mo pa right me so me ye new listener but akra ya Krobea Asante according to the good testimonies ya ekoso no e kire se mudwumadie no e ye great da ne da mekoso ata mochi metiem sese da bia ye fra me Asari Obed mi okumase IPT right ya da say happy new year to OTEC FM and yet tiefo nyina ya another new month we love this program ya domo pa so much akra odoyewu critical chiane mame nanana ni bronya de no Mavis na wo di bronya de ama ka kira oni odoyewu nyina say momfa me de mreme you bring mine I give you. So bring mine and let me give you all the best to you this year. I really like your program. Your friend Lenda menso me wo uhim enna meeting. Good afternoon to you nana ya Krobea Asante and thanks to God for bringing you back once again. Nyankopɔn tonko so anu nhyira mo na wo mamu nimdie abru nimdie nyina so. Your friend cheba afo menso meetie mo enne awie. DJ as a relator down e wo fe so kokote en wo kire se na ya Krobea Asante. We need to love ourselves. Afi as I say ya do ye na ye dwendwene ye nyankasa ye ho Mr. Abebio ene na apprentice akos won mo se ben kan fan kyerɛw se won mo kyiaw akra ya Krobea Asante happy new year to you and your crew na akra please as you know I'm a pastor in USA. A friend of mine in Ghana has an issue. I've asked him to bring the issue to you. Okay, he has come. And a pop skinny YPT fitem, no chess a more vim, Montonko Swana Moncoso. Nana, God bless you, pa, ni wajuma pa wobo wate. Na yeni wo UK. UK crony bidi. Say your friend was a machamu, nina UK. Bismarck, Kebuache. Aha, obese, or no su UK, and na. Uti. Obadi achiame agra busa macho mu adwuma usuane mu nsi kakra agra medase ora me pacho botai be pa nti na wudi ura macho obo shine wakika bebre ave macho botaya me di ewura mu nyina ne se beginning no na me fa ne se me de sha atade Asem Beba Dabi nti eno ho no ya menya keles no edo mo ho bata wo mo no ene di me wura sa bia no okay so we be famwa ya na obomo pa sikase sro adwuma bia ne
ɛho akatua a wobɛgye ti sɛ land so no one ne bɛkɔ agreement sɛ mɛyɛ no adwuma no bɛyɛ no bɔsome miɛnsa wobɛtumi charge na wohwɛ nipa no na saase a wɔwɔ a wɔn saase dodo a wotumi charge bi a nsaase na wodi sika bi a 100 million anaasɛ 200 million aka ho bi nso wɔ hɔ a ɛboro ibi wɔn nso abɛtumi agye 10 plot na wagye bi a sika 300 million aka ho ne nyinaa gyina adwuma no a wɔde ma wo no terms wɔ no wobɛkɔ no ɛho akatua ɛna abɛgye medase deɛ ɛdi hɔ bie wo wopagya na adeɛ no a woyɛ akɛseɛ ni woyɛ kɛseɛ ni wie a wohu ne nyinaa akyi no wokɔɔ sɛ wokɔ anaasɛ kɛseɛ no akɔ a ɛma ahoɔden foforɔ bi de kɔ ahoɔden ho saa ɛnokorɛ paa kyerɛ sɛ adeɛ a ka first na wompagya dadeɛ no wontimi mpagya no sɛ wopagya dadeɛ a wopagya saa adeɛ no a ɛyɛ easy ma wo sɛ meka sɛ metam wato watwene a ɛyɛ easy ma me sɛ mu bɛyɛ hahaha ma me so dadeɛ no a mepagya no ɛmu odu kyɛ wo nipa no a mepagya wo no enti sɛ mepagya wo a mepagya wo easy ɛno nso ɛka ho medase ne ɛdi hɔ bio sɛ obi bɔ mo paa nhwehwɛmu moyɛ nhwehwɛmu mame musa ne sei nhwehwɛmu no nhwehwɛmu no nkɔturu gye ama no no anaa wokɔta n'akyi no sɛ yɛ ne deɛ sɛ nyɛ ne deɛ yaw ɛno ne adeɛ a ewia yɛ paa nti ɛno ane so wabɔ mo paa no nya te dase abra na wotwe sika no nko adeɛ sɛ wodi bem sɛ wodi fɔ sɛ deɛ wɔyɛ ne yɛ sɛ ɛnyɛ wagye sika no nko adeɛ ɛsɛ sɛ wokɔyɛ ɔsɛ wokɔyɛ sanity wokae ɛda a mokɔɔ baabi a biribi sii a wankasa wobɔ hu anaa woyam hyee wɔ anaa sɛ wokae wɔ matwo no nyinaa saa da ne deɛ wokae paa deɛ ne sii saa da no wokae biribi saa da a mekɔɔyɛ a meyam hyee me ɛyɛ biribi te sɛ yɛkɔɔ land bi so ɛma ɔhene ne nkɔɔfoɔ de tuo ɛbaa hɔ ti ɔmo de tuo no ɛhwɛ me so first one ɛtɔi na ɔmo de hwɛ me so but etuo no toyɛ no aboba no ama saa ta no ma di tuo aduro no nti na nhunu deɛ ɛbaayɛ the same time ɔmo saa de foforɔ saa hwɛ me so bi ɛsa to second one aboba no baayɛ but ankame nti ɛhɔ no deɛ tɔɔ so tu na meyɛ mo hyee me na tuo no nso na ade a ana aduro na ade mpɛ ne sɛ obi atwe tu ana obi atwe sika na woyɛ mbɛhyew so woyɛ mhyew a asɛe ɛwɔ sɛ wogyae so wokɔ ni mu ɛsɛ wogyae nti ɛhɔ ɛne da meyɛ mo hyee me da meyɛ mo hyee me deɛ tɔ so mmienu ɛnso yɛ yɛne police rampɔfoɔ ɛnɛ wayɛ mmerɛ kakra nti wobɛbusa nsɛm baako mmienu bi pɛ wayɛ mmerɛ saa no na wama no agyina home kakra na imboost herbal mixture ɛyɛ police ni no aduro no aduro wei no ɛyɛ adu papapaa mepamkyɛw monkɔ youtube hɔ na krakye yɛ a yɛne ne di nkɔmmɔ yi koraa sɛsi a wɔse ne matwo no koraa akɔ yi koraa no ɛso sene medie ni databa ne apɔsɔ deɛ yɛkabɔ mu ɔse yɛ kɔmpo no na tam no a na gyina mu no ɔdeɛ monkɔ youtube hɔ show the pictures for the youtube top fagu hɔ ma atiefo hwɛ bi na monhwɛ no monhwɛ sɛneɛ na yɛ mepɛ sɛ yɛhu nneɔma bi kɛkɛ nti those on the youtube top no go there and view the pictures police ni na duro ni yɛ imboost herbal mixture ɛna awia police ni wɔne wadwuma yɛfoɔ nyinaa yɛkyeakyea moda mo ase sɛ mo asɔ yɛ asena from 2019 to 2020 nso god bless you na saa police ni aduro yi a yɛka yi a ne din paa de imboost herbal mixture no aduro na aduro wei yɛ number 1 immune system booster ebia bro nyani mu okoye yɛ nneɔma bi ama sesei no wayɛ mmerɛ asɛ wankasa womponi mu nhyɛ da nteneteno akorakora mbɛkɔ akopɛ bi ama no sɛ wonya imboost herbal mixture aduro no bi na sɛ ɔnomo a ɛma wo immune system no ɛyɛ den ɛma wo ho bɛyɛ den ɛma yadeɛ bi a nka bi a ɛbɛka wato hɔ no ɛntumi nka nto hɔ firi sɛ nkwam wo akutia yade dɔm no ne ho bɛyɛ den ama wankasa wo nipadua ne nso ho ayɛ den obi wɔ hɔ a saa berɛ yi a yɛkasa yi ɔse me deɛ ya wo nko a na meteɛ ɛwɔ me nipadua no mu ɛyɛ ya wo nko a wodeɛ kɔnom imboost herbal mixture aduro bi nom
obi o hwa wose me de ya diabetes yade no obi se me nso me pressure obi se me liver ne me kidney problem wo ho obi se me bu me nsa me wo problem pa obi nso kura se me de ma yemre pa wo mpam obi nso se makoma ne me kokko etumi bo me pim obi nso se manya na mu yade no ne de keke ka ho no pe imboost herbal mixture afi we de yemfa yade ne nkom emwa yen emma yadwuma yen koso unya imboost herbal mixture ebeboa wo enrei wo call Freddy Mens herbal pidank have made misty ashi herbal osons ani baby e ton ro bi empo ba o take femfia ha kasa wo peposi ni na duru ni bi ubenya bi Fred Dr. Police ni no imboost posi ni na ye frɛ no 0246 208496 0246 208496 o frɛ sa no me ya imboost fo ebeje so ena aboaje wa heba clinic nso awia ye hyirahira mo yeda mo ase wate yankopon hyira mo aboaje wa heba clinic wonum wonuro na nka tete enuru aye nananom de che yen akyede na no an wonum gusu a wonum de ye adwuma se wobi kasa media wo ho aye meden ye se buru nyan wobi sua wo sua de ya wasimi ntumi ngo na wote woto so no na wo be wo be ma ne faya na sa wo ne ma brabo aje wa heba clinic wo no mu hwehwe mu hade kodie ntia ama ebia problem naba wate ase obi se manya hepatitis yesi mewu ntimiti hosu mensu obi se manya prostate mu problem enti wote ho a sebe ka krobedie no wonya ndede eni osua no mensu wate obi se menso kra ma ye mre obi nso se diabetes doctor akachirem se mewu wo manage obi se hypertension obi nso se yase fibroid da me yam ye ko papa mintibisuro momra aboaje wa heba clinic ma mo yade ni din kura no a wo de bra na se wunya ba beduru askore mampon asabi ankasa ne wo ye be Pentecost fo asore da no na se wunya ba aboaje wa heba clinic ho a ye de mfidie ye nipadua mu hwehwemu ye de nura kan fra yen wo 0277 765696 0277 76 56 96 nane aboaje wafo enkasa ena Charistic Ventures nso edi Zahara Miss Chinese Zahara G capsules nso aba na duro enamu yade afi yanimu ni twaka o away ba ma bia no pesa duro we bi fesu mpatifi oba bia wo super bi na akobo match ba na de wusura nom Zahara Miss Cha nom Zahara G capsules na nkra fi bi aba system ni mu no enyimfiri ho na de ho ena wonso wantumi ama ho ban wo sa kwan ne so ama sese nemu yade na ba na sese wo ba nsu tumi guwa na nkaboni wom kan ama sabe edioma bi aba ho a wa bronya wa wo experience bi uko wa nzi epamo ankoye yes ka bi asenkanya ama se wani didem ho kyerɛ ho be ma wonso de nsansa bi abegu be ma ne ho o dwonso atunu sensuo bi pie frɛ kyerɛ ba ama sabe o ba ho no be ma ho no ontɔhwɛ kora fa ho no se ne fa enam yade ne nyew nam yade bi e help bia no pe Zahara mixture peninua Zahara G capsules faka ho na nonom ena be ma wo se wo de wo se wa yemre mentina ho nkasa ma yemre na no anya abasubo pe Zahara man capsules na no ma wunyina so ubegina kyereben I'm telling you maybe a tone will be a ura the open ubenya freyen Zahara for Charistic Ventures it was 0246 348334 afe 0248 56 9335 munya freyen sa yansu yabeje so na yanemo akasa ampafo yeah papa mami misa wo kosanya me bisa we megidi yese nkomo a wo ne yatiefo nyina ye che adwenen e kire se sisi ade wonu ho so koye za meboa pa enti bia mu no beka no kure enokure pa ai sanete yo mami misa wo obegya tum se obi ye machu no obi hu no ka kire mo se mo ye criminals a ojutu na onyintum menyintum onyintum se machu for ye criminals dabi criminal what you say obi odi boni bia e criminal odi boni na odi boni pen emla na we machu no oh me di boni pen di na we criminal na onya criminal na me to me inde na me criminal but ene machu ni bia na ye te se de me ye no we now you criminal sanity very good ma me say what them pen madam pen
then now we am no dem pen yeah I didn't do cop I did cop na your prison answers oh says I didn't do courses the dem ko yen say nipa na oboy pa say yenko gina sase no ohene no baako efa machines ya na okotu anwea ewo asase ne so do fa se yenko pam machines no ne wo mo a etu anwea no ti ye ko yen na ye pam wo mo je o machine kings ni ade ti o hwa se no mo so free police na police for no be che okay na ye 3 okay what ko robbery pen Pacho say robbery okobi pen nko bi da o fa match sem no ko ye robbery bi apen da obi so me kan kire mo say o hwe the way a wotie na ye nko robbery bi da oh ene de o maka bebre akwa me no fa so ka kire o de o kwa o fa so ka kire me ne say on say o hwe the way a wani so hye esitie no hwe obodi no a o je saade ni besusu enti no obeka kire me say galamsey o mo ye adwuma enti no ono abeba me guidelines na yetimi akorobo wom but okan the catching say sir eno de mentimi nye de aba bebri me da se ebra we nyina ekoso nyina na wo yere bi me wura man sana me be ware ti na yere nim se wo ye macho oh ya we pa no nsro da bi da Asem Beba wo nsro da bi da bia be ma kutu na usani ya wai na bi ba de ya ma bi wo be ma tobi na ne yere small stream bio na ti we fa wa che wa to na wa wuro ade de ba nsro da bi se na we nya matchu asem okay information there ma me say ukọ eye guard pen e ma so tani blood pen wa angasa no obi proud pen da bi eno de mo je nwinu wa angasa pen da bi my secret what land guard se mo no ko land guard for kushia wa asase ba koso a de na mo ye me da sepa secret o mu say obi o ha eye group to group enti say woni another group ekoshia obetimi ene nipa no akasa so hwe na baby a ekwana no de che mu group na otimi hu ni secret this time crowd there etesa first ni eninim ye ho enti ye hia itimi kontopa ewo land no so by sesie no ama ye nya adwen baako se me obe fa me land so munidi madwene ho sanete sane be ye no ana se sane sesie ko se mo didi madwene ho sanete mo am kasasie ye kasasie yaje sanete de mo so monye enti se obe ko anopa na ya wo kono ano medium ni sa wo kwa anopa na because be di ho nkomo wo ko free ho ana me so ma besi wachi se de minimum se wa ba ho ne moja nhwie mu wo sanity last question then a man was stop away for doing this machoism men kan say awurade asem ba me so how many fast balls bia de bia say yi edem ye macho then na nyankopon asem tunu ba ye nam ho a ye macho yi wa mai ho de na wo ye macho a wo pejapenya na de no ba ho that's pa o kai bible baby a wo say oben adibonefo ano e Jeremiah 12 verse 1 o kai free what kotu no a wo say oben adibonefo ano na mu wo no makoma ntam twe Asem Beba Dabi nti obi a onim ayi bi won kai ho woni oben adibonefo ano na mum ono o ntam twe nti once a wo ye adiboneni a o nyankopon hwe o se obesachira obepa mu aka obone na odi ache ono atwe ho afiri ho okay ba wie oye macho ni nyina ogige nsase enum 200 million ya de ade nyina ade enfaso be pa na betu da si wu se me ni pass mesi me ye macho yi wei ani ade a me di nyae ba ko kra ni ho kai awie Asem Beba Dabi ayese ahyawo adwuma no enemidia ekina ebi beba 102.9 FM sanete ahaya 102.9 FM OTEC na Asem Beba Dabi dwumadie yi eya adesua eya adekere yankopon ne nhira ena ema onipa eya odefo so wuko YouTube ne so a we are showing some of his pictures the macho pictures and others a happy good day happy new year so I hope all is well yeah all is well
I'm late. Yes, you didn't know we start today, eh? Oh, we start. We come. Why? We come. So every day coming. Why? I'm watching you UK4. You do much cheaper. Yeah, that's it. And Cecilia also do before so YouTube will be. No, just a happy new year, Nana. I can't stop watching you. The greet you all. Hamburg for German burgers. Yes, you will crum. Oh, and this. Yanko punch that one so. And a baba glass. Ashtown for. I'm saying, Nana, you come? Yes, you are coming. You are coming. We day for the radio top. Okay, and your humo. See how the your humsababa. And we'll feel your men and crash. Say, welcome back, yo. You need some Beba Wednesday. Such a holiday. WB, Yashas, yeah. And you triaso. Why? AKA Greece, Bermuhine. Hate. We saw now your Greece, Mubermuhine. Okay, Ninaka who be there so. Now 102.9 FM OTEC and na Muti. Tituobika Heba Center for Boye, Ewo, ye show you so. On Mutituobika co capsules, and a for her cocoa no, and ya the pow, cocoa ya the phone ya the bonnet ya the tantai, cocoa, to me hanipa, cocoa to say will be ya say. Cocoa to say, Quabranija 9 and Twapa, Nimuyankwa, cocoa, cocoa say will be, or see a buyer to attract them, or a kufado nya na dwe so beji tu atwere dem da koko na how he koko di ayo be mama be ma ye kete enka ne nanka agi to me ba se di ayo krudo oye ya suru agi kura ko ti agi ba kumpo competitive obi ka ko capsules nanom na wonom a eyi koko na free ho no na ma wo ho ye den se be ya problem ni nyina be free ho ya wotiti obi ka B2 mixture ene ne capsules wo ho. And no dear nemu yade ho adwuma na eye as I'm talking to you now so when your nemu yade bia wako enko obi nemu yade tumi ma ne ba ne be ma hono na ye pose ho nsansa no ne yade no nya kono e say gas no matu am hufu e me ma no ye say ye be ma wo he wo be ma no ye wo de akono Grace meboa na wo ba e me ma no ye wo de akono wo ho obi de nya akono ebi enamu yade enti akonto no wade na ma na enya akono eni hu awahwe obedu so de adwane agya akọ competitive obi kan B2 mixture and the capsules na de enamu yade aya obema oba de aya wonti awokọ bema ho onfre obium no enyi free ho na de ho ena tete obi kan garlic bitters and capsules no and ye yi fian kasa free npaduam obi ho se manya diabetes obi se manya asthma obi se biam tayem tititi nom ne ade tete obi kan garlic bitters and capsules no eyadura yadupa baby a tone will be a radio open budding. Your number is 0243 975628. Ofra, ya no bekasa. Donima Steel Complex and so ewo kumasi asa for YF Junction. Na ya Ghana Revenue Authority for office no. Yen ya di roller steel gate. Any automatic garage door no. Ya diaba. Na sa roller steel gate ni automatic garage door ayeka huwa simi. Se winya bi pe emfa nya kwadro. Ufie ho. O garage na no warehouse no ano shop no ano fatwa no ensuo beto wi abebo obotantimitrimiti etim di ampesa apopo na nkampesa abubu roller steel gate any automatic garage door do nima for de na ye papa kromfo ntumi mu da ene wa metro said ye kra wontumi mu I tell you wontumi mu e very long lasting because quality materials ene ye de aye automatic garage door ne kra de e very modern for modern home garages. And he said, "You were European American Abiau." And the roller steel gate ni automatic garage door, papa dear. And yet the Donima steel complex for Yayenibia. Freya na yama free estimate measurement yama yam fancho yanyo re yama yedmanamau. And a tropical na duano send your munim fritted and on the carpenter's choice. Ya mumusa onyamios ya walk chronoma franchu brunkum the international carpenter. Osia kura me kwa site. Nefieura enya tropical nails a mitufo no akotobi diaba eno na carpenter fo ni yusu a wo mu filie se wo be de nadoa be di dwuma nko ade ya tropical nails donima fo de no eno na ye size bia opbie bi wa ha your numbers ye 0244 123 325 and 0244 46 1539 adofo awurana owo pachi no Some can minim se nu otio so obi frɛ de bɔ na mani o kam ka sɛ yɛ frɛ na enko tinko mre kina kura waba ayɛ fast sha enti yɛ de na ti ano 2019 adehye
ye bi efuo so ye bi. God through our listeners and through us, we did some. 2020, we want to open the program because I said it is a Thanksgiving affair. This particular year, no, it's a Thanksgiving year. So through somebody, through the program, he gets something to do something. It's Thanksgiving. He give thanks to God. Then the Inshira go to the listeners, those who help, and to Abidafo. And now no be me kwakwati asem bia. Yese kwabrane oba de achiam kotena senam kasa asem wenkyero. Yani ayenko ofo ibi. Na mo sanko for 2020 the year of craziness. I'm telling you. Would see ametwa, would twa me, would via me. Enkwasi asem bi koso. Na kwabrane akotena baabi. Say o Asem Beba Dabi before no ja omo. Onyendro. Oh, yes. And I'm see a drone no any day. Any nyame. A draw muntie a draw any me chama draw no 2020 awra sorbra betra ha na me fama draw no e mam sesia medro no nie me chama medro no ewiase ade a ebo kwan e ma nipa ade a ebo kwan na ma nipa de wo ye bia ekoso ene se obeba wonsem ebe nam wo so amobi edi yie ebe nam so amobi asere awura sese wo ya adwuma pacho debi onya adwuma edura no pa oma no ekom tumi de wo meboa pachan eduru debi ama ase ahaw kura ase de aware de uko mu kura nti no enka anware bio meboa pachan onya adwuma wo beye pachan adwuma ben na betumi aye pacho adwuma bia metumi aye okay awia yi ye dwuma die yi enam dwuma die yi so enam yetiefo so yetiefo ya etie ye ndwuma die enam Asem Beba Dabi dwuma die so wo OTEC FM ha say ye mo dwetre wate pacho be ma no etiefo wei awura wei asem no ene asem a ye di so de 2019 na asem ni nyina so ofiri pachi number 2 ye frɛ na bi ba be ma ne na wo mamu miensa enan kura na ba ku firim anye ye be ma na gya ne ho akotena nkokɔ akotena no se ye frɛ nsai aminu wade Ahmed okotena nkokɔ de ose ye frɛ na Ahmed obey frɛ be ma ya wo mfi no ema obey nya 1 million de kotonto fruits anu ode hwɛ nkwala na wo mu dan so ye wo mu tui ekokotena dodo prapram pachi akromfo a wo mu de wo mu ya akromfo ahiafo wo bi de 1 million di dwa ye wia no somebody using 1 million to market we steal that person maminio man kwala nioma ne makra ndade si obey sabe mesrameka akromfo yakwase sani nyina de ko maame na husa ade na ni ayede no tu free do prapred mu woto ani kunu obi ban direction wo konkokɔ ho no mu a ni kunu wone oba afoforo na tie ya se waka kire oba afoforo nse awura ye ni nua ba na enkwala miensa no ba ko pe na ye ne ma mienu na aka ne ye ne wo fa ase no hu adwompone ye wo mama bi mu trim ema awura nyame nko a wotumi kwotena nkokɔ owura bi mu na dwene tumi yire free ni trim ase na dwene ne nam heavy bi ase wahubo nsam na ase ni trim hyehye ni padodo akasa kire no na ne mana bro na wura ne ho aba ne ho so o se me mayi nti me bodam enye yie wa modam en wo ba kumase ya se ne kunu no Ahmed no na wa ne nua efie ho no wote a sebe ne nsatumi kona no kakrakra na mom se wanya adwuma oba wo pa adwuma ye no ya boa no mani nya adwuma ye enti ya dofo a ehwe ye ndwuma die na otie yen se emfa yen so niska atwa emudu mentudin na manfo anfo mani ensi so yemfa mawo na fa dikwa enti adofo mo adama mo amo ka se Asem Beba Dabi before yadi yaduro no enie mon present mano yaduro no awura wo ye yaduro ate oka wo mon paye maye me bom paye mampa wo bom paye maye nyame hyiram ka bibi kire wo mo boa wo no ka atiefo mpoma chew nyame hyiram
ne ni amaya ama me ne me mma Nyankopɔn tonsuo enwu obi adwuma so won tre obi bia ahyem di bibi bia obi hia wo hia wo a won mani bi said ye me obi hia wo na koma so bia Awurade papa fa ma ne mame Awurade me de tie fu nyina se baby bia obi yi scan free Awurade hye ho mama Bobi maye so OTEC FM Asem Beba Dabi fo no Bobi maye medam asenya me nhira mo wo mamo ho ban no wo mamo ahoɔden ne tumi nya di ne nya me nhira mo no mamo kwantentene no mamo numdie ne bi enka ho amfa mo borofo nya me nhira mo enye yaduro yinie wo ba de akia me aduro ne nya enu enu ye bie so akire obi amfa bi we ye nton ye bie so present man na me ne doctor enso emonkomo Adolfo, we have put the camera for their top so that people will see. Let people see. Therefore, ya the lady yatia no ya drone enye. Those you see, Ghana nkwana obi koswa obi tumi kojina ba mi akaze we wakwaji sikaduro. Wo dia wo so nkwaji sikaduro ni bi na so obedi hia enti hia duro na nso akwaji a koso na di hia na gi hia duro no a na ka kire wunia no okoso nso akwaji sikaduro. Yes. Kumasi Hans and Trofo, we are hypocrites. Ye nyachom. No, me waka ho. Me waka ho. Ye nyachom. We are hypocrites. Nanka centro ni betu nya fari ni centro ni photo. No andi akojuju ra ho. Se we woni me compete. Enti yensie no. Ni akosie no wasie ye. Da bia wo kunyen enso ye ngu. Kotonkra ne nkraman. Di kwasie ye. Kosie I'm telling you, it is a year of Thanksgiving. Oma amoko hai wonom enko taye moyetuo. Tumi ntaye nkuyen. Nyankopon kayen ho. So woni nyame na mo a ade nyina adibua wo ewie we ye. Awie super action heba. Obanyini Nyankopon hira mo wate. Amen. 2019 mo ne ya nante. Mo di musika hye yendwumadie mu 2020 nso a mo amre. Mo se toa so Nyankopon hira mo wate amen na mo ne Asem Beba Dabi OTEC nante kakrai 30 seconds emfaso pa ben na aba egu super action for mo so ya nti ahye mu nkuran se 2020 nso mo ntoa so you Krobea am da so hwe Asem Beba ka no enye se me kan diagro me kan do krepa na akire since ye ne Krobea ye no program ye de ehusiem ana say OTEC yade ye ho bomb say ye ne mo ye adwuma no anytime there improvement na you wow bena make a show wow improvement in kwa wow baby wa sabi ye modin ye kwa ye nkohobium ye ja sure yeah I'm telling you and so had year 2020 yeah to us Nyankopon hira enne yasane super action herbal center for Asia ono mo adaroma na de agenti herbal mixture one more master P miss no capsules no any new the good old Messiah ointment no do we be boni dia no makaitete zabra ni otumi fa fom free bu asekura bakumase no ya bebre pa na nipa be salai ni ye to awie ya ye krado amamo yo ene mod sumfo na say wo super action herbal center ene day ye de eye apomudire ho sam ebre obi biara ena awie pa afisia pa efri eye super action herbal center ena dem na ene adia medi be ene panko na ya na efri super action herbal center eba ene ebia ene ne da edikan obi otie ya super action herbal center obi bisa se omo ya dwumakuo ben yan ne yakofa adro won waso e friend se agenti herbal mixture agenti master P mixture agenti master P capsules and the good old Messiah ointment aba ejam nkoma ye ba bedie mpacho tie ne ye pa na me pacho before say me start no me the numbers need to jansa na chiro to me pacho me kasanso a memfre me wia na wa frɛ me pacho pa numbers no enie 0245 26 38 0245 26 38 and a 0244 85 64 59 0244 85 64 59
yo edura mi di kan aba be ka ho eba ye no me pacho na ano odin ye sa dance die no ye gusu a ye to aso enu ntina sa bre ye gusu a ye kasa no me pacho ejeti eba mixa no na pa ye ne se ewuhuru ni paduam eyi amaman eyi srade efri ni paduam me pacho hwe ronyan new year me nu mi enu nyina ye kodi holidays enkukọ emponchi ye nuane a ye di most contain carbohydrates especially fufuo more na na ye di ye me pacho sanuane we ni ye di dudu apa enti ye ne ehwemu se sabre ye di bronya ni new year ye wie sabio wadidi e wo se pedro bi a amaman ni srade na ade e ko ni pedua ni mu no ubeyi afri ho enu na eba saade a na chese number 1 adwumaku e wo Ghana ha e super action herbal center ye drive atu ni jinse agent e ba mesta enu ene ubakwa kope anum na me pacho amaman woni pedua mu a tiemi ye pa se ye didi anum nko ade abetai ni pedua mu na se eba ni pedua mu so a eburu so anase se e woni dwumadi a edi woni pedua mu wie na se mfi ni pedua mu a ohawa guru a edi bre ni pedua no eno na me bebobɔ so yi me bobɔ so na wo sa oha na me pacho oturumika na kopɛ agenti e ba me sane bi na tonanom me pacho ohawa edi kan ne se obu onu a e woni mu na akyesa na edi ni dwuma wie na mfi mu a etime di ne obroni france halitosis sebio enum kankan I won pam near Tosumienu, or was any titimi pine pa or severe headache. I quancro, me pacho to me caco pay gentle about Miss Annie Benatonanum. Obi also saw, Obosa, a bear maybe or so a warrior and woods in asum, a deep bear fear num a confia duno. I feel the bearman as I say, Genasono, not chim my nest in its lassie. And if your mother descend, I ain't telling me a numias and I that a year Oberman sono, saying Tinino and Mwasi. Per a gentle about Miss Annie Benatonanum. Many abu was in a new ayani wisri pa on one day on ye me pacho it's a mambo jani yakwan penetrate and co and soon quite a juma and the basana mo and so I wisri no me pacho trumika cope agenti about Miss Hanibi. Many abu are boasa cobe afe and in Fiamianu or boas or 12 drobia no still a one enyai. Me pacho trumika kope agenti e ba me sani bi na toranum obu also kwan ni minimu sa kwen sa me pacho menia e mama na edi sa adwuma no trumika kope agenti e ba me sani bi na toranum obu also pusa na ni sa oba pusa be na ni en ko kope agenti e ba me sani bi na toranum na ahoto emre fie me pacho enuan mo ba so bi o anmo a oye ni mensisa oye ni mensis first day second day na twa me pacho this na kan bisa ho se fa him obo se wa hwe ye bedum panifers na de se kan koto wa ya se akotwa yes hey when you fibroid to me ka ko pa agenti e ba me sane bi na tonanom me nua ba bi nsu won so a ye ne menses na obo so asema ya se eye me ya etwa no ebu ase ye de se kan to na ya so ko pa agenti e ba me sane bi na tonanom me pacho ye nua mema no so ebu o se ni sisi emu twi no ye nua no ma driver for ye ma mo ton nyema odwam me pacho me kanfo agenti e ba me sane bi e de amam me pacho me ko eye agenti master ni jumani a edie pa ne se ya ye nhwemu ahu se e ma ni bebre na onya white ana gonorrhea syphilis behavior aya na sa gonorrhea syphilis behavior no ne yare no aya na similar to white etebu a onya sa yare no ofa ne say white etokoto white aduro e treat a enko o se aduro ne nye me pacho we de nyankopon adum super action herbal center for ane akofo aduro won waso a ye friend say agenti herbal mixture agenti master P and the capsules what the mixture no eba be nom capsules no ama sa how nyina afi ho me pacho wo severe white tie wo institution so we am babo no so wo bi a tumika na kopa bi obi on mo white a etimi man keka bi banase 2 insan bi begu nase 3 ensuo bi egunu a sabio ayama enka bone eba wase 4 obi on mo e manase kwan ye den ebie ebu esi wo ho kwan ebu onso a etimi ma be ma no eye mre ewo mpam ehokwa na hia me ntina me to me buti mu no ema no mutie ne yie sa wo sa ha ya etimi ma be ma eye mre ewo mpam eti turumika kope agenti master P mixer ene ne capsules ne bi na tona no na hotomra be ma nso a wojonso a wojonso no obo se wa ya se eye o ya se bi onu hu kan ni kra da hu be sane na ho ya o ya obo onu ojonso a obre obejira wa chimsa esujonso no na emma obo nso eba nso a eba na twapre ko pa tinka se bia kam
obo so ba juso ba wie na moja obo so obo na ensu fita bi na fini be mam me pacho trumika kope agenti master p mixture ni bi ene ne capsules no na no nom na ahotomra be ma so wo ne nsan bi agugu be ma ho ana so se obo so be ma na hu dwan ye pa me pacho trumika entinase na sa how we about so no anya careful a ye be kwa se o kateta ewo aye g ama asem na ebe abeto me pacho trumika kope aye agenti master p ene ne mixture ena capsules ni bi na no no me pacho de numbers no esa otudwa na maka bibi kakra o eye mezaya no ho na ye de asem na awie numbers no me pacho 26 38 and 0244 85 64 59 0244 85 64 59 me pacho eye Messiah ointment ne so ni jubadi a edie pa ne se me pacho wo a wo severe romantic pain eye epebre ya bai se na won anu odin no wo so ya no pa obo se unan so na twetwom unan kokom atwu wiwi eye okotodwam obi kotodwe teme honhom an so betam no de akogi ne de panie ahyemu atwe me pacho ya de twi a later obesa akọ kope eye the good old Messiah ointment ni bi na fa sra na hotom rafi wachiri bremu okon eye oya wachin kase ochiri dompe etutu kope the good old Messiah ni bi nato me pacho me die numbers ne sa tudwa na ma che ba bia pedro ni bi ato ubenya ne fa ye kasa no emra wieye 0244 numbers ni 0244 85 64 59 0244 85 64 59 and 0245 26 38 0245 26 38 me pacho wa upedro bi ato ko Freddy Mens anase Mr. Eba omunyo omu okeo anamrom Mr. Eba Pidank Colina omu Astown Andiko or Astown ana Ofori J Heba or ehwa police station ho no side ehwa Tima market ho me pacho wa upedro bi kasa na emse emno na so me pacho wa so upesi diabetes 6 months time esie tunu numbers nam dia to on o de frɛ ye beje oso ye da se na ha na ye de kasa no ebesi Yada se anasai ane awiabre mu sompa agentifo monsom waba na moaba besom yankropon enhyira mo na wontonko so anso entre moahye mu emfama mo adehia 102.9 FM OTEC na utie na Honorable Baroski enso ewa ahoma ne so no kire se akra ya Krobea Asante ma yenda awurade yankropon ase ode ye koya osan de yaba afefufuromu ni ya hyen no yenhwe yen hu yie na nasafo kantanka asisiri wahene na awia ichi anomame ode owura aro frimpon right na OTEC osiakra mensumi tio era mo ase no wadwuma pa mo bo DJ Margarito ni original chasei moro market fo yenso yetamochi na ya Krobea Asante awia yamanwa ha ya ima sa pefo yenso yetamwachi welcome back akra owusuba na hinenie na yemempai bose awurade nyankropon bema no ukriw nyina nyankopon hyira mo yada mo ase se awurade nyankropon so yenanase se wasan ma yenkwane ahoden na yasa hia bio nyankopon hyira ye nyina mo ayen 2020 kola ono wa tonsu ena okasei Evans wakwa eno chese I love your program. I want to reward you and your team. I'm a tailor, so I want to give you my sewing machine and table, and I will stay home. Hey, no, I can't sew. Say so, and mean to me, Pama dear. Mean to me, me Pama dear, watch my tina baby fako. Mean to me some dear me pay the rapper. Into the some. The obayane say onye besusu abedwafo nyina besusu abedwafo nyina that aha munkipu ne number no mu wi a munfrɛ no 2020 dia won hyabo o hyabo na wudi so a year of Thanksgiving. I've said it. Nana ya Krobea Asante, I wish you a happy new year. Okocha enemy ni be kwai jesi krom for nana yensu yetiu future life smart food for yankopon hyira mo pa
monso mata ye chi from 2019 2020 mugo so wonom na di future life original obi adibi eye aduane sa aduane we wu bedi ho ba ye den yade ntumi mo won to form da future life fo nuane no wo no yade no we ha wo no wo de bra be kire ye wo yade ni mu na ye hu na duru a ye de ba ma wate future life fo nuane no anim difo apabne fo na share that tenase a ye yes aduane nti momra Kumasi Sofo line alignment Bolivia Enterprise for this anuane we yaba Ghana no money wonu mu nhia wo ho wono mo number ne nso eye 0242878090 and 0246010150 wono mo number no momfrɛ yewura ye nkane na wo ye asante mantami mu posisa hena ye do konkran na sei ye ma miti wa afiri ho ya ye na sha nai papa no kaya boa oh nyankopon nhyira papa Ken God bless you ye de nyame so ase e wo new appointment no ye papa no aposifo ahobambofo sojafo fire service fo security ni nyina mo amota ye immigration fo ambofo nkofo no mo nyina nyankopon nhyira mo e da mo ase e na original keadu asofo amobom paye nanano akonfo ene imamfo amota ye chinyina no yankopon election year mu ne we ubetu obi fo se matwa adwuma no eye enti yankoso ansua more na politicians news yen in this election year na me pacho Dabi into obia fo se on toaso emfa ne matwi sebi enin kwase asembim because se nipa ne faw na ukọ na uwu a one wa wu nkwase ewu two ne wu a wa wu no kra no busa ho se ehe fa na wokọ eye de ya Kristo beba ne so amempo a wo se twase nipa wu prekopɛ no wu achi atemu ho enti ukobu watemu no sei okay enti me de efutu a metu obia